Nti saa nipa no, wontumi nyɛ dry na de wapɛ nsuo kakraa. Na de aka ho. Ɛna hyɛ w'ahoɔden. Nokorɛ. Obi wɔ wɔtumi yɛ 6 to 12, obi tumi yɛ 6 to 3, obi tumi yɛ 6 to 6, obi nso tumi yɛ maadeɛ kyi, Maadeɛ kyi. obi nso yɛ tumi kɔsi 24 hours enummerɛ ansa na wɔdidi. Obi nso koraa 3 days nsuo nko ara na ɔbɛnom. Obi nso wɔ koraa wɔnom nsuo, ɔnyɛ hwee for 3 days, but onim n'ahoɔden. Ɛnokorɛ. After 3 days na ɔmo a ɔmo nim fasting mu advice sɛ woyɛ dry fasting, after 3 days no mu nsuo. Ah, nti wo deɛ, first 3 days ni deɛ wɔn anom nsuo koraa na after 3 days ni deɛ nom nsuo. Nsuo. Wo nipadua no nti. Nokorɛ. Eti adeɛ bi ayɛ yɛ a, obiara nso ne nipadua nko. The fact sɛ ɔbɛnpɔn obi bɛtumi ayɛ 40 days ne nkyɛn sɛ obɛtumi ayɛ 40 days. Dabi. Ɛna the fact sɛ obi bɛyɛ 21 days ne nkyɛn sɛ obɛtumi. Bi ahoɔden Hyɛ yɛ wɔn ahoɔden, ɛhɛn, hyɛ wɔn ahoɔden nkɔyɛ. Obi akɔyɛ fasting na ewu ama collapse. Na wɔn nim sɛ Atwea Mountain ebi tumi kɔ wu wɔ. Nokorɛ. Ebi kɔyɛ, ɔkɔyɛ fasting wɔn nsi fam ebi sɛ wɔte sɛ preacher bi kasa ɔyɛ 40 days ɛto aso mprɛnsa. Mpatsɔ saa preacher ni grace ɛnyame di ama ne so wɔnyɛ Wonduru fasting hɔ. ebi ana enya wo deɛ. Eti hyɛ aseɛ baako na akɔ mmienu, yɛwiawia yɛntu. Kakra, kakra. Faa wɔn nyɛ fasting 3 days na wɔyɛ dɛ kɔyɛ 7 Ɛkɔyɛ 40 days. days. Wonyɛ fasting 7 days na woyɛ dɛ kɔyɛ 21 days. Dabi, ntumi. Wonyɛ fasting 21 days na adi ntina wokɔyɛ 40 days. Aha, aha. Eti wohyɛ aseɛ day one, ɛnɛ mehwɛ woyɛ ɛyɛ besi 12, ɛy sese sɛ mɛtumi akɔ. Mɛtumi akɔ. Na saa de aba three, ɛy sɛ mɛtumi akɔ. Maa yere mi ho tumi de aba 6, ɛy sɛ mɛtumi akɔ. Okay, ɛnɛ mehwɛ ama ade akye, mɛtumi ayɛ, ɛy sɛ mɛtumi ayɛ na wɔ build. Saa. Ɛbɛduru mmerɛ bi na wotumi yɛ 3 days a nsuo nko ana wɔnom ana wotumi kora yɛ ne dry. Nokorɛ. But ɔmo advice na after 3 days no, you need to drink water. Water. Ebi sɛ nipadua no 70% ɛyɛ water. Wowie a, what wo try 3 days na kyerɛ so, okay, maame nsa nyɛ ɛyi ɛnhwɛ 7 days nso nhwɛ. Nhwɛ. Na watɛmte wo ho ahwɛ. Wofiri seven, wotumi yɛ sɛ ɛy sɛ I can still have the Mɛkɔ. strength. Mɛtumi akɔ. Na ɛdaakye bi na wasan akɔ 21 days. Yɛn fiti prɛko wɔn wotu wɔn nyɛ Wonyɛ fasting fasting da. da ofa a woma ho so ase Wɔn nkɔ nso mi kɔ 21 40 days. days, mekɔ 21 days. Ɛno na kɛnɛ Japan ewu sɛ who born dog. Ɛsɛ na wɔyɛ wo nipadua no aborɔ. Aborɔ. Ɛna te wo nipadua no ase. Mo. Deɛ ɔberempɔ bɛtumi ayɛ no bi a mentumi nyɛ, deɛ bɛtumi ayɛ bi a ɔhene rentumi nyɛ, deɛ ɔhene bɛtumi bi a ransfo ntumi nyɛ. Nti understand your body Nokorɛ. na ama watumi ahu na wayɛ ne kama. Woyɛ ne saa na sɛ wopɛ nsuo nso anom a, Ah. ɛyɛ kasa mi nua. Ɛno Na ade abɔ. amo a mo yɛ Ɛno asa na wo sɛ na sɛ woyɛ fasting deɛ, ɔhene yɛ kasa Ɛyɛ na kasa. kyerɛ. Ɛyɛ kasa mineral water. Ɛna ade num Ɛno nsuo. a. Ɛno a na ɛsɛ Oh, wɔ yeah. eti ɛna a woyɛ sɛ nsuo na ɛsɛ mma wo tu. Kasa mineral water. Ɛno ano no. Meyɛ ɔbaako si mi table ne so sisi. Nti mede ka deɛ no ɛbɔ bɛɛ 10 mu hɔ kɔ no na Eti wo deɛ no sɛ woyɛ to 12 anaa 3? Oh. 6 to 6. Dabi, 6 to 6 deɛ ɛn sɛ ɔdi kan koraa kan sɛ ɛnam mo yɛ funu yadeɛ ne nti. Ɔdeɛ nti deɛ monom deɛ Nti, dabi, monom kasa kasa. Mo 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 yɛ funu yadeɛ ne nti ɛbɛnum kasa. Ɛnam akwankyerɛ ne nti monom kasa. Ɛhɛn, nti ɛnam yɛ funu yadeɛ ne akwankyerɛ nti no, kasa mineral water yɛde bɛfa ase ara kòsi sɛ ebɛhunu sɛ wedeɛ ahoɔden no ayɛ yi fine. Kakra na afei yɛde yɛpɛ ɛmɔre koko bi anaasɛ yi ketewa bi na deɛ afa afɔ mfimfini. Ahan, saa deɛ bɛyɛ na mmom kasa mineral water deɛ, Ayi, kasa natural mineral water. Yɛn nkɔ agyina ne yɛbua. Nsu korɔ gyee. Yɛn musa aseɛ. Ɛno ani yɛn nyinaa num bi. Yɛn mpɛ sɛ yɛbɛnya typhoid nti. Wiɛ, 21st Clinic kura ɛmu ɔmu bi dɔn. Wɔn nyinaa nom. Ayi, kasa natural mineral water. Wobɛduru Sompa FM ne yɛde nsuo som wo a, ɛyɛ kasa ɛyɛ natural. Kasa mineral water. Ayi, kasa no na wɔde bɛma wo. Ɔbi nkɔ yɛ pɛ bi ayi nkɔ yɛ. Yɛbɛkɔ Kasaloma Ventures. O, Kasaloma Ventures. Kasaloma Ventures. Kasaloma Ventures. Mo. Kasaloma. Kasaloma Ventures. Wɔn wɔ hin fa? Na maame wei deɛ, menya correction ketewa bi. Kasa mineral water no, yɛ spelling ne yɛ CASA. Wokɔhunu KASA, nyɛ yɛ nea. Wokɔhunu KACA, ɛnyɛ yɛ nea. Wokɔhunu CACA, nyɛ yɛ nea. Yɛdeɛ no yɛ CASA. Yɛn kɔ biem. CASA. Kasa. Kasa mineral water. Yɛn no Kasaloma Ventures ɔde baayɛ no, ɔwɔ Nkran ha yɛ Ataifa Back Hospital akyiri hɔ, ɛhɔ na obutu. Yɛmfa numbers ne mɛtiefoɔ na obi a ɔpɛ sɛ baako baako sɛ ne dodoɔ mu, wode ɛfrɛ numbers yi, yɛbɛgye wo so. Sɛ baako koraa no, yɛde bɛto ka mu de abrɛ wo. Ɛyɛ 0206 469 430, 0206 469 430, ɛna 0303 965 780, 0303 965 780. Kasa mineral water, nsu papapaa. Ɛne ma yɛnkɔ 21st Clinic na yɛmfa ayaresa papa mmerɛ nipa. Yareɛ yɛ o, yareɛ ya, yareɛ ma nipa yɛ mmɔbɔ o. Otamfo bɛnya wa na ɛyɛ yareɛ. Eti yareɛ deɛ, wo tamfo koraa wonsusu bi ma ne da. Ɛno nti na 21st Clinic ɛbaeɛ no. Na 21st Clinic no, na nkurɔfoɔ complain sɛ wɔn to ase no ɛwɔ a na mu tutu wɔn na ɛyɛ wɔn ya. Obi sɛ me nante kakra bi a, na mesire mu na ɛretu me na ɛtwe me dwee. Obi sɛ me nan ase asɛ biribi aba abɛhyɛ hɔ, asɛ me nan ase ayɛ titiritii. Obi sɛ ma nantu na ɛyɛ haw baa. Na yɛnim sɛ na yɛfrɛ no sciatica. Bebree na no onim adekodeɛ, eti ne yɛkɔ o, ɛyɛ me to ase o, ɛyɛ me to ase, but ne yɛnim sɛ saa yareɛ no, nerves na ɛfa wo sisi akyi, ɛfa wo to ase, ɛfa wo sirem, ɛfa ɔnantu kɔsi wo nan ase no, ɛno ne yɛfrɛ no sciatica. Ne yɛnim ɛna saa nerves no ne ho ahomete. Eti ɔno nso no, ɔwɔ ɔyɛ premani sɛ wonim na sɛ wogogoro ne ho kakra bi a, na ne bu afu so. Ɔte aseɛ, wɔde ne ho ankasa. Enti wɔn mo hyehyɛ mu nom sɛ, ah, na saa sciatica na ɛyɛ Ghanafoɔ na wɔn brɛ. Ɛna 21st Clinic, more than 10 years ago, wɔn de research center ba ɛbɛhyehyɛ mu ho sɛ, oh, saa yareɛ wei no, sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ ne ho adwuma a, ɛkwan yɛ bɛfa so nie: yɛfiri A ne yɛkɔ B, yɛfiri B ne yɛkɔ C. Wɔn nim ho massage. Massage no, sɛ yɛhwɛ sɛ nerves no koraa wakyeɛ na ne bu afu a, yɛtumi massage wo nonom no kama de wurawura wɔto ase hɔ, ɛde mmea fa wo sire mu, de fa wo n'ase asɛ nerves no na asan tenetene. Eti wogyina wo nan so akokodurom na watumi anante akokodurom na watumi atena ase. Ɛyɛ 21st Clinic. Enti maame, papa, ɔdɔfo a wotie mi, mibusa wo sɛ, woto ase hyɛbrɛ ɛte sɛ yi? Wɔto ase abrabɔ ɛte sɛ yi? Wɔto ase no ɛte sɛ wo feel pains bi anaa? Wotena ase kakra bi a na woto yɛ wo ya? Wotena ase kakra bi a na asɛ biribi etwe wo anaa? Wo nko ara na ananse etimi ɛte woto ase? Woto ase tumi nya ananse? Woto ase etimi nya ananse? Ɛyɛ 21st Clinic. Ɛsɛ sciatica na ayɛ wo saa no o. Na wote wote hɔ na womma mmiɛnsa wo yareɛ no, nerves no twea na mu twi o. Wote hɔ no a womma mmiɛnsa wo yareɛ no, wote hɔ a wo ansa nerves no na afei koraa deɛ aduru mpɛmpɛnsuo bi a na ne bu afu aboro so, ɔho ansa akyinkyim na amoamoa na atoto. Eti bra 21st Clinic. Ɔmo yɛ sciatica originator. Ɔmo de baayɛ sciatica pace setters, sciatica commandant, sciatica researchers na yɛmoa wo. Bra ne yɛmoa wo. Na 21st Clinic se watua waka nyinaa ma wo. Watua sciatica ɛyi ne ka wodeɛ no, watua de ama wo sɛdeɛ Tego Sisters foɔ sɛ watua maka nyina ma me. Eti 21st Clinic atua waka ama wo. Wɔn de ayaresa abrɛ wo a wobɛtumi de atu sciatica ase na wɔnyɛ wɔn ahotɔ. Wɔn deɛ, wɔn abea ankasa. Nti wo sisi no, wɔn sɛ etumi affect wo sisi, etu sɛ wo sisi akyea, ɛyɛ sciatica na ayɛ no sɛ, efi sɛ nerves no a ɛfa wo to ase no, wɔhyɛ aseɛ firi wo sisi akyi o. Eti wo sisi n'akyi hɔ no nenam, etu wɔ sɛ nam hɔ saa na afa hɔ aa na afa wo srem na afa anantu na aba abɛsi wo nan ase paa no. Ɛnu nti na tɛrɛ bi a wohyɛ mpaboa mu a mopɛ moccas no, wohyɛ a wotumi sɛ woahyɛ mpaboa no paa ba, wɔn nan akyi no, wɔn nan akyi no yɛ wo ya, wo nan akyi no tutu, ɛyɛ sciatica no. Eti sɛ ɛyɛ wo nan akyi, sɛ ɛyɛ w'anantu, sɛ ɛyɛ wo srem, sɛ ɛyɛ wo to ase, bra na 21st Clinic ɛmoa wo. Sɛ wo sisi n'akyi hɔ no, wotumi te sɛ wanom sisi yareɛ duro biara, wanom sisi yareɛ, ɛnyɛ noa, ɛyɛ sciatica. Eti bra na yɛnhyɛ wo wo ho dɔ. Nti 21st Clinic, yɛbie more than 15 branches ɛwɔ Ghana ha a yɛde som. Nkran, Tantra Hill roundabout, sɛ wofiri Achimota Mall na sɛ wokɔ a, ɛyɛ a wofiri woduru kwan no so asɛ wonam Dɔme Market anim hɔ no a, ɛhɛn, wofiri Achimota Mall no asɛ woforo Tantra Hill bepɔ no, woforo bepɔ no a, wo nsa nifa so ɛhɔ a na wobɛhu sɛ 21st Clinic yɛ signboard kɛseɛ esi hɔ. Sɛ wofiri Amasaman na ɛba nso a, ɛwɔ wo nsa bonkum so ɛhɔ no a na wahu yɛn. Tɛma, Roman Catholic asafo no anaasɛ Roman asafo no yɛ bɛn no. Mo a mowɔ Kaasoa, Kaasoafoɔ ee, Kaasoa, yɛsɛ yɛyɛ mo rebranding. Monkɔ New Market Obom kwan no so, mobɛhu yɛn. Mo a mowɔ Kumase, Ɛhwɛn Overseas ɛdan no a yɛ headquarters ɛyɛ Sompa FM 93.1 yɛwɔ mu no, saa dan no a Sompa ho sɛ yɛ headquarters wɔ Kumase, saa dan no a yɛwɔ mu no, saa dan no a ɛna 21st Clinic Ɛhwɛn Overseas wobɛhu no. Sunyanifoɔ, ɛhɔ nso yɛwɔ 21st Clinic hɔ, na mmom yɛne Regional Hospital first gate no ɛna ɛdi nhwɛanimu. Ɛna mo a mowɔ Takyiman no, GN Bank dan no mu ana ɔwɔ. Ɛnkranzafoɔ, Ɛnkranza, mo a motie yɛn, yɛbɛn Children's Park no. Ɛna Takwa, ɛyɛ ne Roman Stores no ɛdi nhwɛanimu. Takoradi, Afie Kuma number 9 taxi station ɛna wobɛhu yɛn. Mo a mowɔ Brekum, mo a mowɔ Gɔnso, mo a mowɔ Ɔboase, wodeɛ frɛ na branch no a ɛbɛn wɔ no yɛnkyerɛw. Ɛyɛ 0540 311 311, 0540 311 311. Tie biem, yɛn number no ɛyɛ simple, ɛwran mo 0540. 311 311. Na adeɛ baako no sɛ 21st Clinic no, ɛnyɛ sciatica nko a na wɔn sa, ɛyɛ ayaresabea ankasa. Eti wo ba bi na yareɛ, w'adwumayɛfoɔ na yareɛ, wɔn na wo yareɛ, na wopɛ clinic a wokɔ a adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ nim adwuma, yɛbɛnya wo ho adagye, ɛde wato mfidie so, yɛbɛhyɛ wo ntɛntɛm abasahare so mmirika tɛntɛ ama ho atɔ wo a, na ɛyɛ 21st Clinic. Na mmom Ghana ha, ɛdin a wɔn agyeɛ ɔmanfoɔ nim ne sɛ wɔn yɛ sciatica expert, wɔn yɛ originator, wɔn yɛ pace setters, wɔn yɛ commandant, wɔn yɛ researchers, wɔn abin wɔn mu ankasa. Ɛna yɛsi dua ɛbɛwɔ wɔ no, yɛntwa so, yɛtu aseɛ. Eti sɛ wokɔ a sciatica no, 21st Clinic wɔtu no sɛ ehum efiri hɔ na wo ho atɔ wo. Mɛnsɛ wo sika wɔ mmeammea ɛbɛ nipa bi nyi wo sika ni nka sɛ wɔn yɛ expert wɔ bere Ghana ha deɛ, baabi a North, South, East and West, obiara nim sɛ ɛba sciatica yareɛ no a, ɛyɛ 21st Clinic ɛna ɛbɔ mmɔden. 21st Clinic still, wɔn mo ɛyɛ sciatica expert. Ɔbɛnpɔn. Mewɔ Pepsodent wɔ ha. Mmea ntwitwi yɛ se. Nti yɛbɛtwi ɛse, yɛkɔ 21st Clinic na yɛntwi ɛse ɛnyɛ. Dabi, ah, na sansa na abɛkɔ no, wode Pepsodent atwitwi o. Ɛno no yɛsɔre yɛ anɔpɛ, yɛanom nsuo mo. Yɛanom Kasa mineral water, yɛakyerɛ yɛ kwampa no baabi a sciatica yɛbɛtumi akɔtu aseɛ. Na mmom ansa no yɛbɛkɔ no, ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔden a na yɛtwi yɛse ansa na yɛakɔ. Ɛyɛ Pepsodent Charcoal ɛna Pepsodent Herbal tete agye ato mu, nea Ghana Dental Association wɔn mu nyinaa hunu sɛ ɛno na wode twi wo se a wɔmfa problem mmerɛ wɔn. Nti wɔn ahunu sɛ wobɛtumi atwi wo se na wayi nkaankaa ne nyinaa firi hɔ, na sɛ Prophet Kofi Oduro ka tie na wobɛnya kukuduro na nso deɛ team yɛ tie deɛ a, ɛyɛ Pepsodent Charcoal ɛne ne herbal no, ɛno na wobɛhia. Sɛ wobɛduru fie ha na Auntie Akosua Ago Aboagye wɔte hɔ, Akosua Nhyira na nhyira no aka no, na Dɔndɔn Hema ate ne nkyɛn, na ɔberempɔn nso agyegye agum sei na yɛbie mu a, na ɛyɛ Pepsodent Charcoal ɛne ne herbal na adaworoma nti ɛne yɛwɔ baabi teɛ. Ɛyɛ wɔno ɛno ama yɛ akokoduro a yɛtumi de sere wɔno na ama yɛ akokoduro a yɛtumi de kasa akokoduro kwan so. Mepatwa wo nso, yɛpɛ sɛ wonya saa akokoduro no bi. Nkaankaa na ɛhyɛ ɔse ase, woanhwɛ yie yɛkɔtu wo se, woanhwɛ yie na ɔse tu aka w'aduane mu wɔ w'anum no, yɛbɛyi no nyinaa firi hɔ a, ɛyɛ Pepsodent Charcoal ɛna Pepsodent Herbal, ɛno ɛna ɛbɛtumi aboa wo na ayi saa ɔhaw no nyinaa ɛde afiri ho so. Mepatwa tie, baabi a provision store, mall ahodoɔ, supermarket ɛne table sofoɔ, apampam store wɔ biara tɔn bi. Wopɛ bi atɔ a, ɛyɛ Unilever Ghana wɔn na ɛde baayɛ. Di kan gye numbers yi to hɔ: 0800 20 00 30, 0800 20 00 30. Ɛno ɛyɛ Unilever foɔ wɔn numbers no. Na emom yasan nso ayi dentist baako asi hɔ a da biara 24/7, ɛnfa ho ne ɔdasuom, wobɛtumi afrɛ no na ɔsen wo haw nyinaa no, wɔn nso so wode ato n'anim na wama ho akwankyerɛ. Ɛno yɛ ntew, ɛyɛ free. Numbers na abɛfrɛ free dentist no yɛ 0800 161 000, 0800 161 000. Na afei wo ne mpanin abɔ nkɔmmɔ na wɔsen wo haw no nyinaa no, yɛaboa wo atu aseɛ no, biribiara nso atumi afa. Ɔhene yere, ɛneɛ ma yɛ aduane bi ne sɛ sɛ wotwiw se wie a, wobɛdidi. Na Maame Akosua, ade a yɛ ana ɛya paa ne sɛ wakɔ akɔtete aduane bɔne de ama ɔyɛfunu eduru anadwo a, dondo ɛne ntumpa ahodoɔ yɛ bɛboro mu de akyerɛ woɔ no, wanhwɛ yɛ ana wo nsuo nso atwa de amema wo due. Na Hajia Special Local Foods sɛ wopɛ yɛn ankaseɛ nananom bukyia so aduane yɛ a yɛbɛtoo yɛ a nananom ɛhɔ ɛna wɔnom didie pɛ sɛ ahemfo akɔdwa bɔ awie, wɔn sɛ yɛmfrɛ Hagyia pɛ sɛ obi to ne party, wɔsɛ yɛmfrɛ Hagyia. Obi abɔ dɔm pem na wɔto nsa ɛde afrɛ dɔm ama ɔba bɛka ho sɛ bɛyɛ n'ayiyɔ na ayeforɔ na abɛdin toɔ anaasɛ deɛ wɔreyɛ bi ebɛtumi ahyɛ animonyam no, wɔsɛ yɛmfrɛ Hagyia. Adantia nneɛma pa ɛna ɔde yɛ n'aduane no, ɔnkɔfa nneɛma aporɔporɔ bia. Me Maame Akosua bɛseɛ, ɛnyɛ deɛ aporɔporɔ bia na wɔkɔfa aba. Na wankasa sɛnea wosi pɛ w'aduane wɔ fie no, saa pɛpɛɛpɛ na Hajia Special Local Foods wɔno so ɛyɛ ne deɛ. Ɛno ti fufuo ɛne nkwan biara, sɛ yɛ werɛwerɛ nkwan, abɛkwan, nkate kwan, abunabunu anaasɛ light soup ɛbu so. Ooo, na anɔpɛ yi no mmɛmɛ no mu atɔ wakye yɛ a yɛde salad kakra, yɛ a yɛde macaroni nso kakra agu nkyɛn, na fish kakra yɛ a yɛakye no na kosua na kawuro baako bi ayi, wonya kawuro baako bi na bia nkyɛn. Mi wie a, meme di a, ɛnɛ mi nye yee. Agyea ɔbɛma ma sɛ me fasting. Agyea mo bi anyɛ fasting o. Ɛɛ mepatwa ɔkɔgye wo deɛ waakye wɔ hɔ. Saa nso na obi nso wɔ hɔ a ofili to zafe. Wo deɛ no awia na wopɛ no anaasɛ anɔpɛ? Jollof wɔ hɔ, fried rice, abeteɛ wɔ hɔ, ɛna aprapransa. Na ɔsɛ yɛnka nkyɛw sɛ banku with tilapia no ɛne hot pepper kamakama bi, anaasɛ wo deɛ no wopɛ okro stew anaasɛ okro soup, ɛbu so wɔ hɔ. Menkasa ɛma me kasa nkɔ akyire. Na akyire akwan wɔ hatwo ha yi a, Atomic kwan no so, wɔbɛn Transition. Patro, wobɛtumi afrɛ no ɛsiane sɛ anɔpɛ yi nɔnso abɔ ɛwɔ fiase nom aka dɔnhwere baako pɛ no na aduane no ayɛ ready. Ɛyɛ 8 a.m. ekosi sɛ anwummerɛ no 8 bɛpɛ mu, 8:30 p.m. Eti n'akyiri akwan no na wakɔ akɔhwehwɛ na wakɔ akɔdidi kama. Wɔrekɔ adwuma mu nso, agye aba yi na ɛsurprise wo dɔfo. Wate, ɛtɔ da bi anyɛ da bi ana ɔbɛwie ɔbaa no abrɛ no, wasa akɔhyɛ mu kaase anaasɛ kitchen na ɔyɛ aduane. Mpakyɛ, ɔyɛ atete eduru anwummerɛ nso so ɔbɛyɛ adwuma ama ma ne mmerɛ saa. Ɛyɛ 0246 359921, 0246 359921 anaa 0535 484392, 0535 48 43 92. Wei ɛyɛ delivery fo no mu number, nti no wofrɛ sɛsie yi a, wɔn bɛhwɛ na wɔn ma prepare wɔ aduane no na biribia nso ɛtumi akɔ yie. Social media handles ne nyinaa nso no ɛyɛ Hajia Special Local Foods, aduane pɛ fie ɛne hɔ. Maame, wei de ansa na ɔbɛnpɔn bɛbɛ mu no, ma yɛ Thyme Herbal Mixture aduro ni bi nom na ɛna nka meke. Minim sɛ wo ba hɔ. Meba hɔ. Na yɛanom bi ansa na mo de trendy ni bi a na mesoma kɔ end point ne a yɛakɔ yɛn anim etu deɛ ma yɛn Thyme Herbal Mixture. Ne nyinaa ne sɛ ɛ ɛ wa mmerɛ a wonni. Ɛmɔ mo yɛ nokorɛ. Ɛnɛ wɔsɛ wotumi yɛ adwumaden. Adwumaden na di sika ba yɛ sɛ ɔbrɛ adwuma ɛyi ɛyɛ sika ni bɛɛbɛ na bi ase yɛ ɔmo sɛ wankɔtena dwa mu wankɔtɔn nneɛma, wote fie ampakyɛ obi mma hɔ mɛka sɛ adwuma deɛ yɛ. Adwuma deɛ yɛ. Kyerɛsɛm n'asɛm na wɔka no kyerɛ sɛ ma yɛn nyɛ ɛyi adufuru pa anaasɛ me yɛn nyɛ sɛ kyenkyen a wɔyɛ nya bi ntumi nso mɛnya bi. Saa na ne nkyerɛ mu ne nkyɛn no ɔnka sɛ mɛnyɛ adwumaden. Ɛno nti na bi a wakɔ dwam aba, honam mu nyinaa tutu, wapɔ so wapɔ so yɛ a yɛsoasoa nneɛma ne yɛde nante. Obi wɔ nso atena ase a ɔte office kora mpo no a, wobɛsɔre sɛ mapɔ so mapɔ so yɛ meya. Ebi wɔ hɔ a na awɔ ate agu so. Eduru anɔpa asa awɔ de awia mu hɔ asa ɔho atɔ. Eduru anwummerɛ na wobɛda a na asa aba. Mpakyɛw, woanhwɛ yie na wotenatena hɔ a, ɛbɛka wo ato hɔ. Ɛno nti no wo deɛ ne sɛ wokɔ akɔyɛ test ne aka sɛ malaria. Pakyɛ, so akɔ ne yɛsɛ yɛ no bi anaasɛ bia wode ɔsɛ m'anum ɔtɔ Agyea Special Local Foods aduane yɛbɔ ho dawuro yi, aduane pɛ bi wosɛ mentimi ne deɛ ne sɛn. Sɛ wɔde konkonte ne nkatenkwa bɛsi wɔ mu a. Wabete papa bi na nkuruma kakra gu nkyɛn. Ee, wososo deɛ anaa fufuo ne abɛnkwan a. Na sɛ banku with tilapia na hyɛ tɔ papa bi. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture. Thyme no, mpakyɛw, hyɛ no nso, ɛyɛ T-I-M-E, T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Wɔnum atoɔ na mu akɔhoma ngu na nkɔɔfoɔ mɛdi ma wo. Patwa ɔbɔ akɔhoma na wadi bi. Wɔnum atoɔ no nyinaa no ɛbɛte wan. Wode ankatwadeɛ kora mpo ɛto w'anum a, ɛte sɛ deɛ wode tɔfe bi yɛ a ɛɛdɛ na ato w'anum. Na wo ho nam yaw no nyinaa nso no, ɛyi deɛ afiri hɔ ɛde ama wo. Ɛno nti obi wɔ hɔ nso so a meka sɛ no na ne private part hɔ no, wɔdwonso a na ɛyɛ ne ya. Ebi wɔ dwonsɔ nso so a na ɛyɛ ne den sɛ dwonsɔ no bɛba. Immune system no ɛnhyɛ da nkɔ yie. Ɛyɛ general well-being, ɛsupport immune system no na ama ahoɔden. Na mpakyɛw, ɛyɛ a na wakɔpɛ bi ɛwɔ ɛyɛ pharmaceutical shop bia mu ne herbal shop bia mu yɛ a wonim, anaasɛ wopɛ ne dɔsɔpoɔ mu a, bɔ mmɔden afrɛ 0244 417 669, 0244 417 669. Ɛyɛ Thyme Herbal Mixture ɛna yɛrekamfo ɛde ama woɔ sɛ bɛyɛ biribia nso ɛbɛkɔ so. Na Thyme HH Herbal Mixture no, ɛno ɛna ebia wontumi nwonsɔ, ɛbɛtumi aboost immune system. Ɛyɛ general well bi wonya bi a, ɛbɛtumi aboa ma wo mpɔmuden ho nsɛm no so agyina bra ne maame. Yɛda ase, ɔbɛnpɔn. Ma yɛ trending stories bɛyɛ mmienu bi ne yɛwie a, na makɔ end point ne yɛatoa so. Yɛma atiefoɔ nso ɛhunu neɛ ɛrekɔ so wɔ Ghana. Yɛwie a ne yɛdi dwa kakra bi na afei ɛnkyɛ na atiefoɔ nso aba mu. Nti trending stories bɛɛ na wɔwɔ? Wiɛ, nea mewɔ yɛ Akwatia. Akwatia trend. Akwatia trend a ɛtrend no nyinaa yɛ kane mmarahyɛbadwani a seesei wɔda asukɔtwe adaka mu, onimnyamfoɔ Ernest Yaw Kumi. Wɔfiri mu no, amanfoɔ sɛ ne yere ɛna ɛba abɛdi n'adeɛ ama posters nenam mmɔnten so. Nansa ne nɛ ɛna wɔn kɔyɛ ɛyi candle night ɛwɔ Akwatia sɛ wɔn nyinaa no bi kan sɛ in commemoration with the death of Ernest Yaw Kumi, wɔn ɛɛkae noɔ. Na adeɛ kyeeɛ a wɔn de ne yere posters nenam sɛ ne yere bɛ conteste ama sesei DCE koraa kane DCE a na ɔwɔ dɛnkyɛmboɔ kyerɛ sɛ nyɛ nokorɛ. NPP foɔ de nkrataa ba sɛ posters a yɛhunu mmɔntene so no nyinaa no nyɛ nokorɛ, ɛyɛ kenken kwa. Nti ɛnam so ma Akwatia ɛretrɛnde pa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  no yɛ number one. Number two, sɛ nnɛ na ɛyi D levy ni ɛyɛ adwuma o, ɛnɛ na ɛhyɛ aseɛ. Ah, D levy. Amanfoɔ sɛ Dramani levy. Dramani levy. Ah, sɛ Mampanin Akufo Addo de E levy baayɛ, ɛna afiri A B C D E nti Mampanin Akufo Addo de atwa mu wɔ D no na ɔkɔfa yi baayɛ, nti yɛsan kɔ akyi akɔfa D no san kɔfa yɛn nkyiri. Amanfoɔ sese amanfoɔ busa sɛ ei, ɛna sese petrol boɔ bɛyɛ den. Amanfoɔ bɛsan abɛto pɛtro so mpo nkamfo ase amanɔne anaasɛ eh, wiase aman adwaman soɔ no pɛtro ne boɔ kɔ fam no Ghana deɛ deɛ anhwɛ yie a na ne boɔ ɛreba abɛyɛ den. Mampanin dada eh, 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 ma Akufo Addo wɔn nso aba bɛka ho bi sɛ sɛ mpipifoɔ wɔn conference no wɔn bɛkɔ no ɛwɔ Legon no aka 3 days, ɛnɛ yɛ 16th yi, aka 3 days, ɛyɛ 19th. Wɔse wɔn no amanfoɔ bi kan ɛka sɛ amanfoɔ de petition akɔma no sɛ wɔmfa ne nan ntia mu sɛ ɛbɛyɛ a wɔn nkɔ saa conference no. Nyɛ no korɛ, nyɛ no korɛ, nti yɛnyae. Ɛna ɔno ankasa ne yɔnko brɛboɔ General Buhari, ɔno nso nora ne body ne firi London ɛde abɛpie mu wɔ Nigeria yɛ a wɔn bɛhwɛ na wɔn apɛ no korabe ɛwɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm kumaa. Yo, ɔhene yere. Ɔmo kora mpo apɛ no korabe awie. Ɔmo apɛ no korabe na ɛno a ɔbrempɔn deɛ wɔkɛn wohwɛ Nigeria mampanyin a ɛno ada na bɛyɛ sɛ one hour walk yɛ a wɔsɛ ɔmo de ne firi airport hɔ ɛkɔ ne fie. Yɛwura Buhari fie na ɔmo kɔ sie no, wɔsɛ ne yɔnko brɛmo paa no ne nti no obɛgya no kwan, nti ɔno nso fa fam ɛna odi amu n'akyi kakra nkakra nsa na ɔmo kɔ akɔ yɛ, nti no ɔkyerɛ nuadɔ ɛde kyerɛ yɛ last respect otwa maa no. Maame, me deɛ no yɛ tiawa. Akwadaa bi ayɛ adeɛ bi a DOVVSUfoɔ yi a wɔnom wɔ Bono mantam de abasobɔdeɛ de ama no. Na ne nyinaa ne sɛ akwadaa no kyerɛ sɛ ne maame nom ne n'abusuafoɔ no ɔmo nhwɛ ne yie, onim deɛ wɔde ayɛ wɔn mu. Ɔrekɔ sukuu a sikafea bi ne yɛde ama no, ntumi ntɔ hwee, aduane koro obɛdi koraa ahoɔden bia mu mpo no ne nhwɛ mu no ɛnhyɛ da nkɔ yɛ. Na akwadaa no atutu n'anammɔn ɛde n'ani akyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ DOVVSUfoɔ asoɛyɛ ɛwɔ Sunyane na ɔkɔyɛ ɔkɔbɔɔ n'amanneɛ nyinaa no, ɛna ɛyɛ DSP Beatrice Kosa, wɔno ɛna ɛyɛ panyin yɛ a ɛɛ ɛɛ DOVVSU hɔ na ɔda na ɔsɛ a akwadaa no wayɛ adeɛ. Ɔno ara na ɛkɔɛ. Akwadaa no ahyɛ ne uniform ɛna ɔkɔɔ hɔ straight up. Wɔnyɛ mfie sɛn? Na ne mfie no a ɔyɛɛ no, ɔmo nso ɔyɛ teenager so between sɛ 13. Ɛna wɔn atutu nanam sɛ sɛnea nneɛma esi kɔ no deɛ, sɛ wampɛ boafoɔ bi a nneɛma mu ɔden, ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ nkorabɔ ne nsɛm ti no wakɔ akɔ report n'awofoɔ no ɛde ama DOVVSUfoɔ sɛ ɔmo mfrɛ n'awofoɔ no na bɔ ne korɔ paa. Ɔyɛ ɔbaa? Ah, bɛrima. Ah, bɛrima. Adekodeɛ a wayɛ wɔn mu a wɔte ne baabi wɔ nseɛ do wɔn amakɔdi mu agorɔ akɔfa n'aba na mo sɛ monhwɛ ne yie no, mommɛkyerɛ mu nkyerɛ DOVVSU polisifoɔ no na wɔn mu ntie. Nti polisifoɔ no nso so frɛ awofoɔ no na wɔn ba, wɔn nyinaa tena ase sɛ deɛ awofoɔ no so agye ato mu sɛ mfonsoɔ na ɛbaayɛ. Ebi kɔ sɛ akwadaa no akwadaa no onim nyansa paa wɔ Onim nyansa, maame. Efi sɛ Onim nyansa. Wɔn sɛ ne maame nhwɛ no na wɔn ntumi nhwɛ ɛna ɛkɔm de no. Ɛkɔm de no. Eti wɔkɔ school ti wɔn akɔ DOVVSU sɛ akɔkɔ akɔ hero report. Ɔkɔ report na ne awofoɔ sɛ maame ne wɔn papa. nhwɛ no because wɔn ahwɛ nkɔbɛyɛ mɛmasɛm, ɛna ɔsan so yɛ abaayewa, eti bɛrima bi frɛ no wɔsi a ɔyɛ ɔyɛ bɛrima abamuwa. Aberante kwa. Oh, wei yɛ bɛrima. Bɛhu ano Okay. wɔkɔfa Na meka sɛ red. ɔbaa. Bɛhu ano akwadaa no ɔkɔfa anaasɛ red. obi koraa ka sɛ yɛnkɔbɔ korɔ no, eti for him to be bold enough to go to DOVVSU akɔyɛ commendable complaint paa. yɛ ɛyɛ paa. Yɛyɛ yɛ sanka awofoɔ no de Ah, sit na up. DS wɔn abɔ n'aba so sɛ nkwadaa no dodoɔ naa no ɔhaw wɔ so, wɔn fam wɔ fie nso ne ho akɔka abibifoɔ yɛ sɛ deɛ ɔmaame bɛka no, obey the orders of your parents. Twerɛsɛm no sɛ yɛnyɛ sotie, nanso wɔkyerɛ sɛ ɛyɛ akɔ akyire dodo, wɔn pɛ sɛ ɔbɛyɛ basabasa, nti Ɛnokorɛ. akwadaa aberanteɛ no asɔre akɔ DOVVSUfoɔ hɔ Wayɛ sɛ adeɛ wɔn paa. nka bi ma no, wɔn nso aka bi ama no ma yɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ biribi a ɛkɔ so wɔ ne hwɛ no mu nti no na ahan nti This is a very interesting ɔmo story abɔ n'aba paa. so, maame, ɔmo abɔ n'aba so paa. DSP kɔsa sɛ akwadaa n'adeɛ no a wayɛ no, wakyerɛ sɛ ampa DOVVSUfoɔ nso yɛ adwuma nkyerɛkyerɛ yɛ ɔmo de ma no. Ɛnyɛ sɛ bi a wote hɔ ne yɛ tete wa Na wosɛ ate mete hɔ hɔ saa. wo kunu tete wa awadeɛ na enya kɔ kɔbɔ ɔmo Kɔ na amaneɛ kɔbɔ amaneɛ. bɛhwɛ na ɔmo asi deɛ ɛwɔ so ɔmo yɛ no wɔn bɛyɛ wo Ɛnɛ kunu yɛ hwɛ ne ma mmarima kɔ bi a ɔmo yerenom boro wɔm so sɛdeɛ nti ɔmo ntumi bɛrima nkɔ. nso kɔ hɔ na ɛka sɛ meyere mia me kɔn ɛwɔ dɛm. Okume. Mmarima no a wɔn yere bo wɔn no, wɔn ntumi nka o. Because ɔfɛre sɛ ɔbɛkɔ akɔka sɛ me yere bo me. But ɔbɛnpa ɛyɛ real story. Ɛkɔ so. Ebi mu ɛyi yɛwɔ mmarima bi wɔ wɔn yere no, obu a ne yere tumi bɔ n'aso. I'm telling you. Ne yere tumi si n'asom. Obu a ne yere abuse no ankasa. Obi ka kyerɛ me sɛ ɔkɔ pɔn adwuma akɔduru fie a, ne yere tumi worɔ ne trousers ne waworɔ ne boxer short ne wahwie mu ahwɛ. Ei! Ah yes. Sɛ ɔne obi akɔ baabi a. Sɛ ɔne obi ada. Ei! Na wɔhwie mu na wɔte sɛ bi a scent bi wɔ mu na ɛyɛ na wafa kɛn. Ei! Oh. Imagine this. Oh. Imagine this. Na bɛrima ne tete bata nam sɛ ɔbɛrima nsu. Ɔsɔre mpo ɔyɛ dɛ kɔ dɔf si kɔbɔ amaneɛ. Bɛrima ne bɛrima nti no wokɔbɔ amaneɛ kyerɛ sɛ wama ayere agye wo bɛrima. Na ɛyɛ atete na adeɛ baako kura ɛwɔ mu ne sɛ obi wɔ kora nyɛ sɛ bi aware no mpɛ sɛ ɔbɛgyae o, but ɔbɛrima bi wɔ hɔ a wɔwɔ adwene bi sɛ mempɛ sɛ mɛwo ha wo ha wo ha. Ɛna ne ma no nso ɔpɛ sɛ ɔtena ase hwɛ wɔn. Ɛna ɔpɛ sɛ ɔtena ase nti ɛba saa na na ɔtem. Saa. Ɔte ɔtim so da biara ne n'ani nnye. Sɛ nkwadaa no hyehyɛ nti ɔkɔ court koraa nhwɛ a yɛbɛgyina ma Yɛbɛgyina ma ɔbaa no. Ah normally yɛ ana beginning no sɛ akwadaa no sua paa ɛna yɛde but yɛ ana yɛde ma mmarima no ɛhɛn yɛde ma mmarima no eti ɛyɛ ana ɛ ɛ obi wɔn nso wɔn mpɛ awaregya yɛ na ɛyɛ nwanwa sɛ wɔn a wɔn mpɛ awaregya yɛ no wɔn na ɛna ɛfɛsi saa nneɛma no. Ɛkɔto wɔn a wɔn adwene nyɛ. Oh. Eti Nyame ɛmo ɛnyɛ. Wei deɛ ma menkɔ end point mmra na Ah, yɛnkɔ mema hɔ. mo ntoa so. Ne yadeɛ no nyinaa no ne baabi a yɛrekɔ wie no. Ah, ɛhɔ no Ɛyɛ end. Akɔgye ɛmo ahotɔ. meda ase pii nti ɛneɛ me mekɔ. Nkɔ. Wonim sɛ homeopathy more than 17 years ɛna Doctor Adu Boateng ɛde homeopathy ɛbɛpie Ghana ha. Doctor Adu Boateng no ɔwɔ UK, United Kingdom, ɛna ɔyɛɛ research ɛna ɔhu sɛ ah Wɔn a wɔwɔ United Kingdom no, ne titiriw Queen Elizabeth saa bere no, na ne ho ɔden. Enti ɔhwehwɛ mu no so, oh, sɛ ɔno no, ayaresa ne ayarehwɛ a wɔde yɛ adwuma no yɛ homeopathy. Ɛna ɔno ankasa yɛɛ research dɔɔ mu so kɔhu sɛ, okay, sɛ homeopathy nnuro no sei na ɛteɛ, homeopathy nhyehyɛe sei na ɛsi teɛ, ɛneɛ manya ade pa bi sei a, memfa ntena UK. Me ankasa mede ba Ghana na mede aba abɛboa nkurɔfoɔ na homeopathy a Ayaresa papa a ɛyɛ adwuma no, mede abɛdom Ghanafoɔ, na sɛdeɛ Queen Elizabeth nyini kyɛeɛ no, Ghanafoɔ nso anyini akyɛ. Wɔbaeɛ no wɔbɛbɔɔ ne nsesee wɔ Spintex kwan no so. Wohu sɛ Spintex yɛfrɛ baabi Shell sign board. Ɛhɔ no wokɔ w'anim kakra a, ɛhɔ na End Point Homeopathy Clinic wɔ. Ɛna ɔkɔɔ Kumasi na ɔkɔbie bi wɔ Kronoma Buahia. Ɛhɔ nso wɔkɔ bie bi wɔ hɔ. Ɛna wɔkɔɔ Tema Community 22, ɛkɔ Wanaso Hotel nkyɛn hɔ, ɛna hɔ nso wɔkɔ bie baako wɔ hɔ. Ɛna ɔkɔ bie homeopathy. 17 years aba atwam, End Point ɛda so gyina ne nan so rebɔ adwuma ɛde homeopathy aba abɛyɛ adwumaso adi adwumaden a wɔafa homeopathy so. Mmarima a wɔwɔ prostate problems, wɔatumi anya ahotɔ. Wɔn a wɔwɔ stroke no, wɔatumi anya ahotɔ. Obi wɔ hɔ a wonam anaasɛ ananse nenam wo nipaduam na asɛ ɛwɔ mu a na wofa baabi redwodwo na wo nsa ayɛ titiritii, wo nan ayɛ titiritii. Wonhwɛ na stroke na ɛbɔ wo kɔkɔ no. Kɔ End Point Homeopathy Clinic na yɛmfa homeopathy ayaresa ne nnuro yɛmfa nyɛ wo ho adwuma. Na physiotherapy ne massaging no nso, End Point Homeopathy Clinic yɛ ho adwuma. Na End Point bɛduruu Ghana no, ɛna ɔhuu sɛ awareɛ bebree regu. Ɛna ɔhuu sɛ, ah, ɛdeɛn na ama no aba saa? Sɛɛ yɛfrɛ yareɛ bi premature ejaculation. Barima no, ɔne ne yere no hyia a, sɛsi a na ne ho asiane no. Na ɔbaa no ayɛ amememfe, ayɛ toro kaa, ɔno nso ɔntumi nka, na ɛhyɛ ne ho. End point se, Bɛrima ɛna bra na memma wo homeopathy nnuro na ma w'ahoɔden no nsan mmra. Na worekɔ adwuma no na wo ne ɔbaa no mofiri Amasaman ɛna morekɔ Kumase Kɔnɔngo a, moakɔduru pɛpɛɛpɛ. Ɛnyɛ afei na wofiri Amasaman na sɛ woduru Nsawa mu a, wose mabɔ ho, adɛn a, ɛɛ, ɛna saa na ɛteɛ, adeɛ no deɛ worenyini a, mɛmfa nyini nyɛ excuses. Mɛmfa nyini nyiyi wo ho ano. Wonyini nti deɛn? Wonyini nti deɛ ɔbaa no nyɛ dɛn? Low sperm count ne ade. Ɔbaa no ne yɛbɔ no soboɔ ɛna awareɛ na anwo, ɛna awareɛ na anwo. Yɛnkɔ hwehwɛ mu a bɛrima ɛsɛ low sperm count. Ka wo kɔ End Point Homeopathy Clinic a, ɛnka ɔbɛfa homeopathy so de aboa. Na nim biribi? Homeopathy nnuro no a End Point tɔn no, ebi nni abɔnten. Ebi nni abɔnten, ɛyɛ hospital hɔ. Enti obi ka kyerɛ wo sɛ End Point aduro no ni a, wɔboa, period. Ɛnyɛ nokorɛ. Gye sɛ wokɔ End Point Homeopathy Clinic na Doctor Adu Boateng boa wo. Liver issues, kidney, nerves diseases ne nyinaa wɔn yɛ ho adwuma. Enti hyɛn sign board ɛyɛ Spintex kwan no so. Woduru hɔ na bisa sɛ mepɛ End Point Homeopathy Clinic a, obiara bɛkyerɛ wo. Physiotherapy, massaging, wɔn yɛ ho adwuma. Enti frɛ Doctor Adu Boateng anɔpa yi, ɔno ara bɛfa. Frɛ no seesei ara. Ɛyɛ 0244. 867068, 0244 867068 ɛna 0274 234321, 0274 234321. Bɛrima a wotie me, ɔba a wotie me, ɛyɛ low sperm count anaa ɛna ɛhyɛ wo ho, ɛhyɛ wo ho na wontumi nka, kɔ Endpoint Homeopathy Clinic. Mo pa woɔ, kɔ Endpoint Homeopathy Clinic. Wɔ prostate no, prostate enlargement ayɛ kɛse, kɔ Endpoint Homeopathy Clinic. Premature ejaculation, 1 minute 1 minute fɔ no mo wɔ hɔ, 1 minute 1 minute 1 minute fɔ no mo wɔ hɔ. Monkɔ Endpoint Homeopathy Clinic na saa premature ejaculation no yɛ mo a meka endpoint 1 minute 1 minute. Ɔbaa bi yɛ mo ahyɛ no, enti mesrɛ, frɛ Dr Edu Boateng. Bɛrima bi nso yɛ mo ahyɛ no, frɛ ne sɛsi a Endpoint Homeopathy ɛyɛ 0244 867068, 0244 867068 ɛna 027 423 4321, 027 423 4321, 027 432 0274 23 4321, 0274 23 4321 na wodam. Eti ɔbɛnpɔn ɛyɛ akɔ Endpoint awie na ma yɛn newspapers no stories ni bi na ɔhene de nfa bi nto a. Wei yɛbɔ ne taw, yɛbɔ ne taw, yɛnkɔ bebree. EOCO foɔ nsɛm wɔ ha. Wɔn kyerɛ sɛ Minerals Commission ɛna Adamus chief mpanimfoɔ ɛdɛɛdaa no, obi a ɔno tu gold ɛwɔ Ghana ha, miner bi, wɔse wɔn mo ascam no $100,000, nti wɔde wɔn kɔ EOCO. EOCO foɔ hwehwɛ mu. Ɔno deɛ tiawa. Wei ɛyɛ The Ghanaian Publisher na ɔde baayɛ ɛno no. Ghanaian Publisher deɛ a ɔde aba ɛno no, na Mampanin Akufo Addo mfoni na ɛda upper right corner. Kane Mampanin Akufo Addo ne mfoni na ɛda no. Ɔsɛ NPP congress a wɔn bɛkɔ yɛ amanfoɔ sɛ wɔ interfere, wɔ interfere no nyɛ no korɛ, wɔnyɛ interference biara, nti nea amanfoɔ bɛte biara no, wɔn mu enyi ne mɔkwa ɛwɔ mu. Ɛho nsɛm nso ɛwɔ The Ghanaian Publisher emu ɛwɔ ha sei. Ɛna wɔde aba, Mampanin Akufo John Mahama nso mfoni na ɛda aseɛ ha yi, na page 6 ɛna ɔde story no ɛde atoɔ no. Wɔkyerɛ sɛ Mahama's D levy takes off today, nti ɛno no deɛ kakra yɛ a The Ghanaian Publisher ɛde ɛbaayɛ ɛno no. Na tɛw mi nkɔ Chronicle mu na mi fɛ mi nyi hɔ deɛ no nso mfiri hɔ a wɔde aba wɔ ha. Ɛna wɔkyerɛ sɛ wei ɛyɛ the Kurontihene a ɔwɔ Kwawu Abende, Nana Simperedu yɛ atɔ so mmienu, wɔn wɔkyerɛ sɛ yɛnyae sɛ yɛbɔ ɔko ntwene ɛwɔ Kwawu no, na Kwawu asɛm bi nsi yɛ hwee nsi wɔ Kwawu. Chronicle nea ɔde aba wɔ ha se yɛ nkɔm bebree nea ɔde aba wɔ ha se ɛno no. Ɛna Minerals Commission mpanimfoɔ a panin bi sɛ ɔno wascam wɔn ɛwɔ hɔ no, ɛno nso ɛda anim bagayaa ɛwɔ ha se. Na Sɛmufoɔ adwempɔ ɛwɔ Chronicle mu no, ɛna wɔde aba wɔ ha yi, wɔsi no PR work should save Chief Superintendent Lumor. Wei yɛ papa no a wɔkyerɛ sɛ wa interdict no wɔ no a wɔkɔbɔ GH1 nsɛntwerɛni no, wɔbɔɔ n'asom no. Ɛna wɔde aba wɔ ha no, wɔkyerɛ sɛ wei Sɛmufoɔ adwempɔ no, ɛna wɔkyerɛ sɛ papa yi sɛ wɔtumi to ne nsa na wanhyɛ ne ho so na wɔbɔ nsɛntwerɛni aso ma ne specs etimi tɔ fam bubuo no deɛ, papa no wɔn mu mmira, wɔn mu nipa, nti ma yɛn fa wɔn nyɛ kataso muamuaso mbrabra so. Ɛnyɛ sɛ wɔn nɛ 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 saa biara wɔ Sɛmufoɔ kyerɛ sɛ wɔn pɛ nɛ nɛ biara tie wɔ wɔnhwɛ na sɛnea ɛbɛyɛ a atɛntene bɛyɛ adwuma. Wei ɛyɛ Chronicle kakra a wɔde baayɛ ɛne abɔ mu saa ɛde ama. Maame, fa The Daily Post da ɔbɔ krataa no ntoa so. Na ɔbrempɔn, yɛsɛ galamsey no deɛ, sɛ yɛwura John Dramani Mahama mampanyin wɔde krɛ sɛ yɛ national emergency, nyɛ sɛ baabi a ɛkɔ no deɛ ano ayɛ den, nti no ɛko no wɔnom ɛhwɛ na wɔnom ayere mu yere kete, nti wo a yɛbɛkyew ɛwɔ illegal mining no ho deɛ, ɛne ɛmema wodue. Ɛno ho nsɛm no ɛyɛ adeɛ ɛda ase nom. Na yɛwura Haruna Idrisu nso kɔ kratafa ɛtɔ so 3 a ne mfonyi ɛda hɔ bangayam, ɔno ne soafoɔ yi a wɔno ɛhwɛ yɛn nwoma sua so. Wɔkyerɛ sɛ teachers licensure exams no, license na yɛ ana yɛsɛ kyerɛkyerɛfoɔ wowie school koraa na saa akɔtwerɛ exams bi na gye tumi krataa bɛboa wo ɛwɔ wo dwumadie mu no, wɔkyerɛ sɛ wɔn mo atwam. NTC foɔ, Teaching Council foɔ no, mo nhwɛ na wɔn nom ntwam. Wɔn pɛ ɛyi tie maame nsi bi ani wɔsi by 30th of August no na wɔn nom atwam, nti no ho nsɛm nso da ha se no na ɔkɔpa board no ho ntoma, National Teaching Council no wɔn nso ho ntoma na wɔnam so ɔde asɛm wɔ ɛto wɔn anim. Na chairman ɛde ma Constitutional Review Committee yɛ no wɔ mmarahyɛbadwam no, Yɛwura Professor Kwasi Prempeh, ɔno nso de adwenkyerɛ bi ba sɛ mmarahyɛbadwani bi bɛtena mmarahyɛbadwam hɔ bɛyɛ sɛ within one year na sɛ bi a ofiri mu anaasɛ wɔtɔ a, wɔsusu sɛ instead sɛ ɔman no bɛsa abɔ ka akɔ akɔyɛ by election anaasɛ saa de chaos anaasɛ basabasa yɛ a Ablekuma North na wɔtwe atwa mu yɛ a yɛni ne yɛaso tete bie no, wɔsɛ adan ti na sɛ wɔgyina mu wɔ NPP din mu a, yɛnto ma amanyɔkuo NPP na wɔn nsa nya anamusini foforɔ ɛma so wɔfiri NDC mu nso so a, yɛnyɛ ne saa na NDC foɔ no wɔn mo appoint obi no ɔmmra mɛhyɛ anan mu na Ghana yɛka yɛbɔ no ɔba election ho no, ɛno no ɛna hɔ yɛbɛtumi de ayɛ bibi foforɔ anaasɛ basabasa yɛyɛ buru wei sɛ na Maame Hawa Koomson yɛtwa ne Chinese bro nyinaa ne headings nyinaa no ne nyinaa ɛfɛnsi hɔ na biribiara mma biem. Nti ɔno nso ne suggestion yɛ a wɔde aba no na ɛyi ɛɛ yɛ yɛkasa yɛ ano nkurɔfoɔ bi nso kyerɛ sɛ yɛwura Ablakwa wɔnom ɛnte n'aseɛ wɔ kwan bi so. Maame nfa Daily Post ne nsia na yɛnwura mu wɔ Daily Statesman mu. Yɛwura Ablakwa, nkurɔfoɔ bi so wɔn ɛnte n'aseɛ na nkurɔfoɔ no yɛ Center for Democratic Movement, CDM. Wɔn si wɔn mmara mɛkyerɛ adekodeɛ nti a turumutu mmara yɛ am nansi America mɛn mu yɛka ase yɛkɔ akɔhyɛ wɔn mmerɛ nti no Ghana yɛpene so anaasɛ yɛmpene so a, wɔsɛ deɛ lalanya ade ɔbɛto no anaasɛ ɔman no bɛto bie no, wɔmfa mu nkyerɛ mu kan ɛmfa mmara saa wɔnom ɛnte wɔn ho ase. Ɛna Ghana mampanyin dada Nana Dankwa Akufo Addo nso ne mfonyin ɛda ha kratafa yi ɛtɔ so nan no. Ɛnsɛm a wɔtwerɛ nyinaa ne sɛ NPP delegate conference a ɛreba soɔ no na nteteyɛ bi anaasɛ nsɛm bi nenam mframa mu sɛ wɔn ankasa wɔsɛ ne bɔ nyoso bere a wɔn de ahyɛ no, wɔn de aba sɛ krataa de aba sɛ Nana Dankwa Akufo Addo ɔnka saa wɔ baabi a na wɔn ha koraa mpo abɛɛfo kwan so ɛbɛfa so ama wɔtumi de ne ho ahyɛ mu na korakora yɛ a mede to apɔ wɔ ha sei nom no. Yɛwura Sammi Awuku, Akuapem mmarahyɛbadwa no akane na ɔyɛ dɔmfrɛfoɔ de ma NPP amanyɔkuo no, wɔsi fuel allowance a aban ne sɛ n'appointees nyinaa ɛne ɛwɔ yɛ firi wɔn so wɔn ma wɔn mu biem no, wɔsi wei sei fagye din kɛkɛ wei wɔde twa ne ho kakra bi nti ɛno so ho nsɛm ɛno. Na timber contractors nso sɛ one month wɔn de ama aban no so wɔamfa anyi haw ahodoɔ yɛ ɛda wɔn so amfiri hɔ a, ɛne wɔn nso bɛkeka wɔn ho. Nti wei ɛne kakra yɛ a Daily Statesman da wɔbɔ krataa no so anɔpɛ wɔda ne de de kyerɛ yɛ. Ɛ mede Daily Guide bɛba na meka wo sɛ nkyɛ yɛbɛbia ahoma no na atiefoɔ abɛma yɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065, 0260 196064 ɛna 0260 196065. Sɛ wohyɛ Daily Guide anim hɔ a, wɔ so ɔma mpanyin abɛdi akyire Professor Jane Nana Opoku Agyeman wakɔ akɔda facility adi, ɛyɛ Entrance Health Sciences Varsity anaasɛ suapɔn no, wakɔ akɔda wɔn mu adi. Ɔho bɛyɛ adwumaso ne adwumaden. Ɛna Raymond Acha nso aba abɛpie sɛ businessman bi a petition yokofoɔ ɛfa US$100,000 mining deal bi ho asɛm a wɔn pɛ sɛ wɔn hyɛ na wɔn ɛyɛ ho adwuma na biribia ɛboa. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, former President of the Republic of Ghana, wɔn nso kyerɛm sɛ NPP conference no delay plot no nye ɔno a he got nothing to do with it. Mo obiara ɛmfa ne di ɛmɛwurawura mu, ɛmfa soboɔ biara ɛmɛbɔ no a ɛho asɛm no nso ɛnɛ sɛ wohyɛ Daily Guide dɛ wɔbɔ krataa no a wɔde aba. His Excellency John Dramani Mahama nso, sɛ wohyɛ a saa fuel allowance no a aba abɛpie mu sɛ wɔsi wɔyi afiri hɔ for political appointees no, ɛno nso Ghanafoɔ kyerɛ wɔn adwene ama nnɛ Daily Guide de wɔbɔ krataa no nso de abɛnkyɛn ɔbɛnpɔn brɛ mu a ɛwuwie a na yɛama atiefoɔ nso aba mu. Nea mede ba mu tɛw no yɛ Ghanaian Times, GT, ɛna ɔde aba yi. Wei ma menhyɛ aseɛ mfiri Sɛmufo Adwempɔ. Sɛmufo Adwempɔ ɔno nso de kɔɔ Ablekuma North basabasayɛ yi a ɛsii wɔ hɔ no, ɛna wɔkyerɛ sɛ wei yɛma mmara no nyɛ adwuma tiawa ma yɛmfɛ nkɔyɛ amanyɔsɛm, yɛma mmara no nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbiara yɛto aba a wɔnkɔka sɛ metaa amanyɔkuo wei akyi, metaa wei akyi. Nti no sɛbi ɔkɔdi nyambra nsɛm bi a obɛtumi afa ne ho adi. Ɛno na asɛmufoɔ ɛde aba ɛwɔ Ghanaian Times mu ɛwɔ ha sei na wɔde aba wɔ ha. Ɛna wɔkyerɛ sɛ sɛdeɛ petition yɛ akɔ $100,000 fraud yɛ a miner yi de akɔ sɛ yokofoɔ hwehwɛ mu ne nyinaa dɛbɔ nkrataa nyinaa de aba wɔ ha sei. Na aban ama mmɔden akɔnya $117 million facility loan bi a wɔn de ba bɛboa paa ma basic education reforms ɛtumi akɔ nkan. Wei ɛyɛ Dr Clement Apaak, ɛna wɔn yɛ Deputy Minister for Education, ɛna wɔde aba wɔ ha se a wɔkyɛ sɛ wei ɛbɛboa ama yɛ sukuu titiriw paa ne ntɔtɔfewa ɛde kɔ akɔ esi wɔn bɛtwerɛ BEC no bɛwie no, ɛbɛtumi aboa paa. Ɛnora ɛna Amasaman kɔɔto no kɔ asetena na Maame Evangelist Patricia Siedua, Evangelist Mama Pat, wɔkɔ so wɔkɔpa wɔkɔ appeal a wɔn agye paper no ahyɛ ade amoa amoa mu de ato dustbin mu ama wɔn a bɔlafoɔ no abɛfa de kɔ. Wɔn sɛ nya de a bail no bɛma no. Nti ɛno nso Ghanaian Times abɔ ho amaneɛ wɔ ha se a ɛnyɛ asɛm kumaa koraa. Nti maame, bere no nti no, yɛmfa nsi ase. Ma memfa birthdays kakra ɔmanfoɔ de afa Facebook Live no memfa mmra, na yɛwie a na matoa so na yɛn nyinaa yɛakɔ anim na atiefoɔ nso so aba mu. Ɔberempɔn Nana Kwaku Ampɔma, wɔse yɛde happy birthday ɛma Christabel, ɛyɛ Apianti, Apianti ɔn, Christabel Apianti. Mmerɛ bi a woyɛ wadamfo Nana Twene Boa Kodua ɛna de ma wo. Enti Christabel Apianti, wadamfo Nana Twene Boa Kodua ɛna anɔpɛ yi wɔse wɔwehye wo happy happy birthday. Enti Nana Apia, Nana Twene Boa Kodua ɛna de birthday greetings ɛma Christabel Apiati. OBS afo nkasɛɛ mu ɔsɛ ɔde happy birthday ɛma ne nua bɛrima from another mother, yɛfɛ no Master Boafo Kwadwo Desmond, aka Mad Lion, afo hwidiem ɛwɔ Asutifi South YEA. Ɔse Onyame nhyira. Enti OBS afo nkasɛm ɛna ɛde happy birthday ɛma Master Boafo Kwadwo Desmond, aka Mad Lion, a wɔ afo hwidiem. Ɛno akyi, Nana Akuamoa Boaten ɛnso deɛ wɔde firi Ablekuma Central. Wɔse good morning, Akosua Nhyira. Wɔse NPP has found a perfect replacement for Honourable Ernest Kumi. He is Honourable Daniel Nyame a yɛte afɛ no obiara chairman de Nyame ɛwɔ Akwatia constituency. Nti sɛ deɛ Akwatia deɛ obi ɛbɔ obiara din, wɔse wɔyɛ best party person a obetumi edi party no anim. Wɔyɛ Nana Akuamoa Boaten. Ɛno akyi no, ɛna yɛn nua baako, Nana Kwasi George. Nana Kwasi George, good morning, Akosua Nhyira. Na mehwɛ mo live Wenchi constituency. Sompa FM is seriously trending. Ɔse my greetings to Honourable Bright Esirifi Kumi, ɔyɛ incoming NPP National First Vice Chairman, Honourable Ali Maiga a wɔn nso yɛ the incoming NPP National Organizer Chairman, Allah Tuba, incoming NPP Wenchi constituency chairman, ɛna Alhaji Mohammed Jabir, incoming NPP Wenchi constituency first vice chairman. Wɔsi inshallah wɔ NPP will come back stronger in 2028. Wei Nana Kwasi George. Greetings yi deɛ dɔɔso. Nana Kwasi, ɛdɔɔso. Joe Afo nso deɛ a wɔde aba ɛna ɔsɛ Sompa any more sponsor? Ah, wɔn gu so saa. Sompa deɛ mo di dwa wɔ han, yɛba ase yɛbɛpɛ sika, yɛdi dwa ne aso mo, yɛma mo Sompa no ne yɛsan de pɛ sika so ate ase. Ɛhɛn, eti adwuma no aka ho, eti ɛyɛ a mo yɛnya advert no na afei yɛde news no nso ama mo, eti ne nyinaa ka ho na ɛdi mu. Nti Sompa deɛ, momfa mo adwuma ho dawubɔ no momfa mmerɛ yɛn, yɛbɛyɛ ne yie ama nkurɔfoɔ atɔ. Ɛna Sompa nso deɛ yɛhyehyɛ mu, eti sɛ wote sɛ yɛbɔ adwuma bi ho dawuro a, ka ehunu sɛ ɛyɛ papa sɛ ɛbɛyɛ a ebi te sɛ woyare malaria, wanonom nnura a yɛbɛma wo time yɛba amɛhyia na wanom na wo ho atɔ wo. Eti wei ne greetings ahodoɔ ɔmanfoɔ deɛ aba. Nti saa bere deɛ yɛn kɔ ahoma no so. Ɛdeɛ na aka mu wɔn ya. Ebi aka mu wɔ hɔ na. Ɛne ama. Yee, ɛne anaasɛ kɔ ne ba yɛ na ɛkɔ ɛɛ wɔn ya kama mi. Ɛne ama mi nfa nfa mu ɛ. Ɛɛ, fa fa mu. Mo happy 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 birthday nkɔnfama Honourable Joseph Frimpong. Ɔyɛ MP Nkɔkɔ constituency, me yɔnko paa. Happy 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 birthday nkɔnfama no. Nyankopɔn nom na ɔnhyira no, ɔnyɛ no kɛseɛ paa na ɔma no nkwa tenten yɛ a obɛtumi de asom ne manfoɔ. Saa nso na me ara makonta, ɔyɛ me bra, ɛna ɔno ara nso na mede me ba no, me last born no too no. Nti one way or the other wasan abɛyɛ me ba. Yɛfrɛ no Kingsley Ɔsɛe Kisi. Ɔwɔ UK, London. Happy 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 birthday nkɔmfama no. Wei firi me ankasa ɛna me yere Cynthia Kɛse ɛna ne nana no, yɛfrɛ no Messiah Ɔsɛe Kisi. Yɛma no happy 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 birthday. Nyankopɔn nhyira no na ɔma n'adom ne nhunumu paa. Ɔma ne nhyira nso wiɛ. Ɛyɛ 0260196064 ɛna 0260196065, 0260196064 ɛna 0260196065. Nti yɛnhwɛ sɛ obi aba so a. Hello. Yeah, hello, good morning, Auntie Akosia. Good morning. Mepa kyerɛ frɛ wo sɛ na afrɛfiri he? Auntie Akosia, mede waduru Ahafo nkasɛɛ mu. OBS nie. Yo, Ahafo nkasɛɛ mu, Sompa. Yɛtie o. Auntie Akosia, ana anɔpɛ meda wase ma memmɔ aba so na memfa nkyea soronko ma atiefoɔ. Ɛnkanka yɛwura Titus Glover, incoming national organizer de ma NPP amanyɔkuo. Auntie Akosia, kakra mpɛ sɛ meka anɔpɛ yi ɛne sɛ Ghanafoɔ yɛhunu nyaatwom sɛm a ɛwɔ ɛyɛ ministers bi mu a nom yɛ former members of parliament a wɔn ka nsɛm de gu asɔfoɔ mpanimfoɔ bi ho fi, ɛka nsɛm de gu ɔmampanin dada Akufo Addo ɛne n'aban ho fi sɛ wɔn adi sika, wɔn abɔ korɔ no, wɔn ayɛ deɛ ebi ma ada ma Ghanafoɔ bu fu to aba. Ɛnnɛ wɔn ankasa aban ayɛ nhwehwɛmu ahunu sɛ ampa saa na nea wɔn ka no na yɛ atorɔ. Na ɛyɛ adabrabasɛm, na ɛyɛ nneɛma a na ɛyɛ abususɛm a na ɛnsii da, na mmom tumi nti na wɔkaeɛ. Ghanafoɔ yɛbɛtena asoɔ no yɛahunu nea wɔyɛ. Mesrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnya gyidie na yɛmfa yɛn nan nsi fam na yɛmmɔ mpaeɛ sɛ 2028 Nyame yɛ adom a yɛnto aba mfa mma NPP amanyɔkuo. Bɔne biara NPP de ayɛ wo no, kae hunu sɛ wɔnom na ɛbɛtumi aboa ɔman no ɛsiane sɛ nnɛ wo ba awie secondary school na sɛ ɔtumi kenkan a, ɛnyɛ NPP anka ebia amma no saa. Nti yɛmmoa na saa nneɛma no nso ntumi nkɔ so. Meda ase ne Nyame nyɛ adwuma Me nso yɛn nso yɛda ase meda ase yɛn nso Ghanafoɔ nyinaa da ase hello. Hello. Bɛrima na ne yɛfrɛ wo sɛ na afrɛ firi he? Ah, me nua ba, ah, Roman Father the White Angels, na ho yɛ dɛ? Nyame adom bɔkɔɔ. Yɛda Nyankopɔn ase. Na ma memfa w'aponya so ɔno NPP Media Patriot foɔ nyinaa mede nkyɛ kɛseɛ Na woan woamma yɛanhu baabi a wofrɛ firi o. Ah oh, me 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 wɔ Tuabu constituency yɛ ya. Okay, nwɛ bi yɛ. Ah, ɛsɛ sɛ me me wɔ Asante mɛ but ma bɛ pie mu wɔ Nkran ha. Mate aseɛ. Wate aseɛ. Yɛn kɔ yi. Na NPP Media Patriot oyibo wɔn de messages ba na mede nkyɛ kɛseɛ mɔm na Honourable Alexander Markins. Kwame na Afenyo Markins leader wɔfa hen na ɛbɛ wɔ bi a Roman father metia no so wate aseɛ na that asem fɛ asem cappuccino asem Elon Musk ɔno abo Canada Japan ɛ ɔpɛ yi kɔmi nua ba saa deɛ na esi wɔ ɛ ayi ne deɛ sɛ mutaka so ɔbɛhwehwɛ mu a ɔnyɛ no ɔhwehwɛ mu ɔmo nto nkurɔfoɔ ne ntɛm na nkɔyɛ sɛ yɛde ano ka ato media so na meanwhile so adeɛ no ntumi fa nyɛ adwuma so wate aseɛ violence deɛ yɛ sosɔ so wɔ Ghana ha. Na mɛsrɛ nso sɛ, seesei pɛtro no yɛse yɛ sɛ yɛ dɛ yɛbɛ increase biom o, ɛneɛ sɛnea wɔma yɛ ama driverfoɔ yi asa atoto nnoɔma mu. Peter to Paul deɛ adeɛ wei deɛ yɛnte aseɛ o, yɛ rɔbo yɛn o. Mom yɛnka nokorɛ cos light bill no yɛasa ato enti abu gyina pɔ asɛ energy minister ɔnhwɛ na ɔnyɛ n'adwuma yie. Sɛ n'adwuma nsɔ ani so a yɛsɛ sɛ Dramani Mahama ɔmpamo no. Onyankopɔn nka mo ne adwuma paa mo. Mate, yɛda ase paa, wo ba one minute na wabɔ ne tɛw. Hello. Hello, Auntie Akosua. Bɛrima yɛ nane yɛfrɛ wo sɛ na afrɛ firi he? Ah, me paatwɔ Nana Key ni Wankyi. Yo, Wankyi so mpa, yɛnkɔ. Ah, na Auntie Akosua ma makye ɛbɔ m'aba so ne adwuma paa mo yɛ. Mafrɛ anɔpa yi, ma menkyia wɔn abɔ Bright Asiri firi Kumi. Wɔn na ɛyɛ the incoming national first vice chairman ɛde ma NPP. Nyame yɛ adom a yɛkɔ delegates conference ne ba na ɛbrɛ no dua. Delegates, momma yɛntoma Bright na ɔmfa NPP mmra bɛn. Meyɛ ɔno nko a, Honourable Ali Maiga nso ba for ɛɛ national organizer yɛbɛsrɛ delegates ne NPP ma nyinaa sɛ yɛmmoa na Maiga mmra mmɛ leadi the organisation front of the NPP party no. Chairman Alatu ba wɔ wɔn akyi na Alhaji Mohammed Jabir nso mema wɔn nyinaa kyɛ wɔn bɛba as a chairman and first vice. Auntie Akosua, ɛɛ mo ayɛ sɛ real ɛɛ reality ne ɛ happen wɔ Ghana ha. Na me mebisa yɛwura John Dramani Mahama sɛ ɛberɛ a na ɔyɛ campaign ɛreka galamsey ho asɛm deɛ na ɛnyɛ eh, national emergency or state emergency this thing anaa a ɛnɛ deɛ wɔka sɛ galamsey no deɛ yɛn declare no sɛ ɛyɛ national eh, issue anaasɛ ɛyɛ emergency but na npp abere so deɛ na ɛnyɛ saa na na ɛteɛ wɔn sɛ yɛnfa propaganda ɛnyɛ campaign ɛmɛpa akonnwa o as a opposition leader no deɛ bɛ suahunu anaasɛ nneɛma bɛn na wɔwɔ fa ho a wobɛtumi aka akyerɛ Nana Akufo-Addo Ɛnɛ within 6 months nie a wɔn bɛtena aban mu, wo take ɛde compare Kufuor 8 years wɔn de bɛtena akonnwa sɛ ɔte mu sɛ ɛnɛ na wura John Dramani Mahama ne n'appointees ɛne the party faithfuls no ɛresɛ Ghana nsuwa, ɛresɛ Ghana forest. Ɛnɛ wɔka sɛ security personnel nkɔ various forest reserve mu na wɔn nkɔ pam illegal miners anaasɛ galamseyers na wɔn bɛka kyerɛ wɔn sɛ order from above say yɛnkɔ yɛ adwuma wɔ forest ni mu. Wei kyerɛ sɛ nnaadaa ne nkontompo na ayi NDC aban ɛto do guu Ghana ani. Mate. Ɛnɛ fuel alaw fuel coupon asɛm a wɔn ka ɛnta kosua. Biribiara no ɛbɛ happen o. Ɛyɛ kenken kwa. Mate. Ma obi nso mmra bi one minute. Hello. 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 Mepatwo yɛfrɛ wo sɛ na afrɛ firi he? Mepatwo yɛfrɛ me Agya Du kasa fi Ɔfankɔ Bɛria. Yo, Agya Du Sompa Ɔfankɔ, yɛnkɔ. Ah, wɔsompa Ɔfankɔ Bɛria, ɛhɔ na mefiri fi. Anɔpa yi mema mo adwuma papapapapa. Adwuma yɛ. Mo abɔ adwuma, Nyame nhyira mo. Ah, anɔpa yi mensrɛ wɔ akwanya yi na anano mensrɛ mpanimfoɔ bɛɛ mmienu mmiɛnsa yi. Ɛyɛ ɛɛ ɔsabo ɛɛ Brad Achampong. Ɛna menkyea Honourable Kankam Boadu. Ɛna chairman Akwatia yɛfrɛ no Da Daniel Nyame. Ɔno nso ɛm sɛ Akwatiafoɔ sɛ modom no a ɔbɛboa mo na wabɛdi ekuo no anim ama yɛn. Yoo, anɔpɛ deɛ metee ya ne sɛ mo keka sɛ yɛte ɛyi ɛ ɛ ɛ Nyame ɛne hwan hwan wɔn tu galamsey nti aban no invite wɔn sɛ wɔn mmra na yɛmmu som. Wɔn nkɔkye wɔn sɛdeɛ wɔn kye Wontumi no pɛpɛpɛ na wɔn mfa wɔn mmɛgu mu because Wontumi yɛkyee no no na maane no ɛka ho bi na yɛkyee no na adɛn nti na wɔadi wɔn agya hɔ wɔn nso monkɔfo wɔn mmra mmɛgu mu wɔdi aseɛ na yɛnhwehwɛ mu ampa sɛ wɔn yɛ maane no anaasɛ wɔn nyɛ maane ɛna NPP nso ɛɛ Saturday mefiri sɛ yɛ conference na ɛbɛyɛ no ɛde asomdwe bɛba na yɛatoto nneɛma yie no 28 yɛbɛgye akonnwa no afiri NDC foɔ nsam. Mate, meda ase. Eh, Kwame Richie nso hwɛ live wɔ Kumasi 21st Clinic. Hello. Eh, Maame Akosua, m'adeɛ nyinaa, wote me nka a, wa w'adeɛ nyinaa, Ɔrobɔn Kwasi Boateng, live from Kantamanto, Accra. Kantamanto, Accra. Ɛnɛ, ɛnɛ, ayi, AMA, AMA boss sɛ wɔn ba Kantamanto o, wɔn bɛyɛ eh, decongestion wɔ ɛne Rollins Park. Mo wɔ hɔ, mate, yɛnkɔ yi. Ok, mate, yɛnkɔ. Maame mpakyɛ nyame nhyira wo ne producer. Eh, me gyina so kyɛrɛ ne te kɔ yɛn dia no akɔnti nam kakra. Maame mpakyɛ ɔba Tampa Kumsin, ɔba woman organizer. Eh, national chairman ne deɛ David Kantam Boadu wafa. Ɛna yɛn nyina yɛ wura bra champɔn. Oo, wokɔ kwa mu a yɛfrɛ no tumfoɔ. Ɔno na ɛbɛtu frankaa ma MPP. Bra champɔn pɔɔ awa awa tuuru. Maame M'asɛm a meka ne sɛ, me papa President Mahama, me ho adwiri me papapapapapa. Ɛnɛ deɛ, ɔsɛ ɛɛ galamsey no, yɛnyɛ no national issue. Eeii! Anwanwa asɛm ni. Wowɔ position no, wo sɛ Akufo Addo mma state of emergency mfa nto galamsey so. Ɛnɛ deɛ, yɛto aba ma wo baeɛ a, afei deɛ wo nkurɔfoɔ na ɛtu galamsey. Wokɔ anyina mu a, nkwadaa a ɛtua nufoɔ no nyinaa, yɛaban aba na wɔagye galamsey na wɔtu. Afei deɛ NDC foɔ na mo ho, mo ho, mo ho apandoma, mo ani awu. Wo ne Nyame nyɛ adwuma. Di per litre fuel levy no a wɔde abɛsensɛn Ghanafoɔ kɔn mu no. Hello? Hello? Yaba. Yeah. Bɛrima na mepa kyerɛ frɛ wo sɛ na afrɛfiri he? Mepa kyerɛ me dede kwa bɛni fɛn kame organizer nyanso otu na mo ho te sɛ. Ah, nyanso otu mso mpa yɛ ho yɛ paa na wo nso ɛ. Awurade adom nti yɛn nan so paapa. Yɛ yɛn kɔ yi. Deɛ di kan ma no nsrɛ me mfa dwumadie sɛ menkyia me MP ɛda Emmanuel Tovin na menkyia Minority Leader Ɔnabɔ Afenyo Martin ɔne sɛ Ɔnabɔ Samia Oku na menkyia incoming National Chairman John Boadu ɛne me maame Hawa Kumsi incoming Women Organizer na pɔn bɔ nyame nhyira papaapa me nua ba asɛm a meka yi ɛɛ ɛmfa program aka no na mmom no ɛho hia ma Ghana paa ɔho amasaman Ae. Amasaman police station ɛfɛn sɛ police ɛɛ market na anim wɔn sɛ overhead bi wɔ ha police obi gyinagyina MPP obi gyinagyina hɔ. Nsama mi sɛ adwuma no mo yɛ wɔ hɔ. Wonim sɛ woyɛ taxi na wafa nneɛma agu kaa mu na wokɔ a ten cedis. Obisa ɔsɔfo no ɔgye sika ɛna baako sɛ kɔ na meko ntɔkwa wɔ hɔ. Ɔbaa mi sɛ menni sika a wɔka kyerɛ me sɛ dabi na ɔma me nkɔ da. Ɛma taxi na ɔte kaa no mu yi ten cedis ma ama ne wamfɛle ɔgyeeɛ. Ɔho ɛnwa ba Burkina cars nyinaa yɛ dɛ ɛtwa mu kɔ free. Wayɛ taxi driver na wafa nneɛma na sɛ wokyekyere car no to koraa na nneɛma ngu car no so a ɔse matew because wafa nneɛma gu car mu. Ɛma mebisa polisini baako sɛ wɔde ɔkɔtɔ fridge a caravan de fa nyɛ caravan na ɔde fa. Ɔse aa ɔfa caravan na ɔka bi ɛna mese woyɛ nipa bɔne ni paa. Ɔho enti IGP fa n'ani kɔ ama sama polisifoɔ no gu sɛ overhead na so hɔ no wɔn gu police service no anim ase paa. Ɛnyɛ Mate. papa. Mate, Ɛna mede meda bɛwie ase. koraa maa no. Mate, yɛfa deɛ ɔtwa toɔ koraa. Ɛkɛ, ɛwiɛ, yɛ time no aso. Woyɛ atiefoɔ na yɛgyina wei so na yɛde Ghana Today no, ɔhene yere, eh, yɛde aba awie. Obi wɔ ha a wobɛkyea no anaa? Ah, yɛkyea yɛ adɔfoɔ, yɛ ahwɛfoɔ ne Eh, mo a yɛtiefoɔ modi akyi no nyinaa. nyinaa. Ɔberempɔn nso ɛ? Yɛkyea wiase. Wiase nyinaa. Yɛkyea wiase nyinaa. Yɛkyea obiara. Ɛne Sompa atiefoɔ. Eh, Sompa 106.5 FM yɛtiefoɔ nyinaa da mo ase. Yɛsɔre sui na tip of sports ɛba. Tip of sports wi yɛ na first service professor dɔ ɛɛ eh, dabi yɛ mede professor ma no nti prof no deɛ prophet doctor oduro na wabɛtoa so na ɔde first service no aba yɛbɛma mo live worship yɛbɛma mo prayer na yɛde nyame asɛm nso aka ho ɛbɔ ten nso a na victory charismatic chapel apostle frank ɔsɛe na ɔno nso aba aba bɛsum na watoa so ama yɛ owie a ne abɔ mo dwom agyegye mo taataa kɔpem sɛ prɛmo bɛto a yɛde prɛmto berɛ kaseɛbɔ bɛbrɛ mo prɛmto berɛ kaseɛbɔ no wie yɛ ɛbɔ dɔnko na yɛde mmɔborɔ asɛm yɛ obi asɛm ne yɛtena se ɛnɛ elder Bɛsan aba abɛtoa n'abakɔsɛm, ɛkwan a ɔfaa so a ɔkɔyɛɛ drug addict, ɔkɔyɛɛ Muslim, ɔsan bɛyɛɛ Christian, ɔkɔɔ nnuro so. so ne story ne deɛ ɛdɔɔso na ɛnɛ yɛfa ne nkorabata bi. Wɔwie yɛ a, na For God and Country, Professor Kɔbla Abokyi, Abokyi's Voice wom, political show yɛ social political show, asetena mu yɛ die ne nyinaa na waka ne nyinaa bɔ mu a wɔde bɛyɛ adwuma. Wɔwie yɛ a, na nonum apɛ mu 5:30 yɛde Hot Bite aba. Hot Bite wie yɛ apɛ na yɛde third service, prophet, ɛyɛ Prophet Mango Day aba. Mango Day wie a, na Cedar Chapel foɔ na wɔn nso so worship foɔ, Cedar Worship Center, na wɔn nso so de 9 to 10 wɔn aba bɛsom na Onyame akoa de asɛm no ama yɛn. Yɛn tie dwom kakraa bi a, 11 na Ɔsɔfo Solo nso de last service no aba, dɔn 11 ekosi dɔnko. Kɔsoɔ tie Sompa 106.5 FM ɛberɛ a yɛn mpawa wo, yɛhyɛ wo den, wadwenem, yɛma wo nyansa, abrabɔ papa na wohu deɛ ɛkɔ so nso wɔ Ghana na afiri animonyam akɔ animonyam mu. Wohwehwɛ yɛ akyiri akwan a, yɛbɛn Dɔme Market. Wodeɛ sɛ wofiri Achimota ma ɔna ɛba a, first junction on your right no, ɛkɔ Dɔme Market, mɛmfa wobrɛ w'anim kakra, baabi a Eco Bank wɔ no a, wɔn nsa nifa so na wama ne afa hɔ, wobɛba abɛto Sompa 106.5 FM ɛwɔ hɔ. Yɛ Facebook page no nso yɛ Sompa 106.5 FM Accra, na wa like na wa follow. Yɛbaeɛ a, na wo so wate yɛn ka ɛne YouTube nyinaa. Yɛda mo nyinaa ase. Are you clapping? Are you giving God the glory? Dabi, asɔre a na wɔreteatea mu bɔ bena ɛne mpenten kwasɛ wɔn a wɔne wɔn di dwa no, wɔn de wɔagya hɔ. Ɛnɛ wasere wowɔ ho akokoɔduro piae. Wonnim sɛ asɛm a yɛreka no ɛnyɛ honhom mu asɛm, na mmom ɛyɛ yɛn a w'anum ne wo sen ho asɛm ne yɛreka. Twi wɔ se fa Pepsodent Charcoal etwi wo se na yiyi nkankawa ne nyinaa firi w'anum ne wo se. Obi nteɛ mu, amen paa. Ma Pepsodent Charcoal ɛma wo sereɛ ɛnyɛ fɛ, ɛyi wo si ase nkawankawa na ɛma wo se yɛ fitaa. FDA agye adwadeɛ nkratoɔ yi atom. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. I say this is our own, let's cherish our own. Division One League is back again. This is our own, let's cherish our own. Ghana Premier League is back again. This is our own, let's cherish our own. Women's Premier League is back again. Ɛno nti yɛde wɔdɔ ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. Anigye ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. De yɛrehyɛ mu a, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ. Yɛde wɔdɔ ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. Anigye ka ho a, ɛbɛyɛ dɛ. De yɛrehyɛ mu a, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛyɛ fɛ. Ɔnyɛ wo de, ɔnyɛ wo de. Agye, agye. Since the days of Baba Yara, we've been there. Ghana Premier League is back again. Since the days of Yɛde agodie mu nsɛm ɛna ɛtoa so afi saa bɛkɔpem sɛ na ɔtwe ɛnso so ɛbɛbɔ ɛna de dwumadi ɛnso ɛba. Nsɛm pii ɛwɔ mu, afisɛm ɛwɔ mu, saa nso na amanane nsɛm ɛnso ɛwɔ mu. Ahomakye NBA matches ne bi ɛtim ɛkɔ so, yɛde mu nsɛm ɛɛba. Saa nso so na ɛbɛwurawura mu transfers ahodoɔ, ɛmu nsɛm ɛte sɛ anɔpɛ yɛde mu nkɔmɔ ɛɛba. Ɛnura ɛwɔ Bernabeu na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Bɔyɛ fɛn sɛ Alvaro Canaras anaasɛ Carreras no, ɛno unveiling no ɛne other players no, ɔmo nso de team ba so. Florentino Perez ɛkasae ɛwɔ dwumadi no ase, ne mu nsɛm ɛde ɛbɛ ne nsɛm afoforɔ pii yɛbɛte ase mu ofie ne yɛde didi nkɔmɔ. Wafu zone pii ɛno nso egu so a ɛkɔ so ɛwɔ Prampram, yɛde mu nkɔmɔ ɛnso ɛbɛ ne nsɛm afoforɔ pii na nɔpɛ yɛaboa ano a yɛde ba abɛda so mpa 106.5 FM so. Secure Sanitary Pad anɔpɛ yi wɔn kɛn ho bi ɛna ɛde dwumadi no ɛnso ɛde ɛba. Na ɔbaa deɛ kyɛn sɛ ɔbosomi akɔntu no pɛ sɛ yɛ secure ɛde ma wa, mepaakyɛw, mekanfo Secure Sanitary Pad ɛnso ɛna ɛde ama wo. Ɛno akyi no, Medimafo Herbal Center ɛsɛ wɔ ani ama wa hwan ɛna ɛbɛdi ama nti kɔ na ɔmfa bere ɛnto wo yare no so na ɔntu waseɛ ɛmfa ma ɔde no stroke anaa waist pain, knee pain, diabetes, prostate issues, hypertension ne nyabowura mu ɛnso ɛwɔ Medimafo Herbal Center na ɔmfa bere ɛnto so na ɔntu waseɛ ɛmfa ɛma nkran. Yɛwɔ Pokua ase Mayera, san so na wowura mu Asante mantam so a, yɛwɔ Abuakwa Agogo, yɛne aban sukuu no ɛna ɛdi nhwɛ no mu. 0244 774 282, 0244 774 282, 0500 727 215 na Medimafo Herbal Center mpanimfoɔ nso ɛngye wo so na oyare no wɔmfa bere nto so no ntu ase ɛma wɔn aboafa no pɛ wɔn aso ase na yɛde agodie mu nsɛm no nso ɛtim aba na ntɛntɛm tia start ɛwɔ Ghana mampanin. His Excellency John Dramani Mahama n'asoɛ na onim sɛ thank you tour no ɛno nso egu so a ɛrekɔ so na ɛno a ɔkɔpie mu nso ɛwɔ Western North Region sɛ wiɔ so nso ɛkɔdi nkɔmmɔ bebrebe na ne kasa mu no ɛna ɔmanpanyin yi to dwa sɛ ɛyɛ adeɛ a new created regions no wɔba yi obiara bɛnya mini stadia na ɛno ɛna amanfoɔ bɔ agya ɔmanpanyin so nti yɛntie nsɛm a ɛno a ɔmanpanyin ɛka ne fa new stadium saa ɔba abɛsi ɛde ama new created six regions no ɔmanpanyin nsɛm a ɛno a wɔde to yɛn mu ɛnso so ɛni. Under sports and recreation, modern sports stadia are to be built for the six new regions and other regions that do not have them. As I speak, the Minister of Sports and Recreation is under overseeing the design of modern sports stadia for the six new regions and the regions that don't have them. And so Western North is going to receive a modern sports stadium. Enti wei nsɛm ɛno a Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama ɛnso ɛde to dwa ɛwɔ ɛnura thank you to a ɔkɔpie mu Western North sɛwi ɛwiɔ so ɔde mu nkɔmɔ ɛnso ɛto dwa no pɛ ɛde mu asɛm a ɛtifoɔ wɔ dwumadi no so na yɛmfiri ɔne ntintom ɛwɔ Wafu Zone B tournament ɛno so egu so ɛkɔ Ghana Man Soccer of Excellence prampram na ɛnɛ match sɛ ɛbɛba so no sei ɛna esi tia Ghana yɛbɔbɔ ɛde ɛtia ɔman yɛ frɛn sɛ Benin ɛno akyi Burkina Faso ɛnso ɛne Niger Togo ɛne Cote d'Ivoire so game no ɛno nso ɛbɛtumi aba so na Nigeria ɛnso so ɛna anaasɛ Nigeria anaasɛ Niger ɛnso game no ɛno nso ɛbɛtumi aba so na ahead of ɛne game a ɛba so no Ghana ɛne Benin coach Desmond Ofei ɛnso so ɛtumi ɛde didi nkɔmɔ kakra ɛde afa game a ɛnɛ ɛno nso so ɛtumi aba so no yɛn ti nsɛm a coach Desmond Ofei ahomaboa a mmerante na ayɛ a wɔde wura ne game no. Very important game for us. We have to win because we want to qualify. So despite the results, despite the heavy results or the loss they had against Nigeria, I think they did really well. It's a good team, so we have to be sharp. We have to be hungry. We shouldn't give anything away. So on the day, we just have to show that we're the better team to get a 3 points. I think every game is different. If you look too much in a game against Nigeria, the approach will be different against Benin because a different team. Also, it's going to be a different game. I think it's going to be a very physical game. We just have to be sharp. We shouldn't give anything away, and especially if you are going back to the last game, I think we should be very focused to the final minutes of the game so that we don't concede or give anything away. Number 23 nsɛm a na gye sɛ coach Desmond Ofei nso ɛretu dwa no pɛɛ no mu nsɛm ama yɛtiefoɔ ɛwɔ dwumadi nto wafi zone wafi zone B tournament ana 20 dɛ ɛkɔ so wɔ Ghana Man Soccer of Excellence ɛwɔ prampram no ɛmu nsɛm ɛnso so ɛno no yɛmfiri wɔ ne atintom na yɛde didi nkɔmmɔ kakra. Nyankopɔn adom a ɛyɛ ade a GHALCA ɛnso so na ɔmo team a top four no ɛno nso ɛbɛtumi aba so na ɛno a GHALCA mpanimfoɔ led by owura fɛn sɛ John Ansan ɛnso no AIB Network mpanimfoɔ ɛkɔhyɛ sɛ ɔmo na yɛ official broadcaster ɔmo nso ebɛtumi atarika sɛ GHALCA G four anaasɛ top four nso ebɛtumi aba so no anɔpɛ ɛde mu nsɛm ɛma yɛ tiefoɔ ɛwɔ dwumadie no so nti no ɛ na kyɛ sɛ no ana nya asɛm ketewa koraa na away from hɔ yɛn tuntum na yɛdidi nkɔmɔ kakra biribiara no Gold Stars nso Monday no ɛna ɔmo pie mu ɛwɔ Nkran wɔn pre season no ɔmo ba abɛtoa so ɔmo sɛ CAF Champions League ɔmo na akɔ gyina Ghana nan mu nti so ɔmo aba pie mu ɛwɔ Nkran boaboa no ɔmo nso egu so a ɔmo yɛ no kakrakra nso wɔ ha nom ansa na na kyerɛ sɛ ɔmo no Asante Kɔtɔkɔ na kyerɛ sɛ Super Cup na sɛ Champion of Champions no ɛno nso ɛtumi aba so na kyerɛ sɛ CAF Champions League no na sɛ prelims no ɔmo nso ɛtumi de ahoboa na sɛ ɔmo ato aso no bia nso ɛtumi ayɛ kama. Nti wɔyɛ nsɛm a no nso firi biribi no Gold Stars aso ɛba yɛn mo nsɛm ɛma yɛ tie fo away from wɔn ntom ɛwɔ korɔbea Kumase Asante Kɔtɔkɔ ne nkɔdidi nkɔmɔ kakra. Lord Hilary Adabɔ ɛnso ɛyɛ former player de ma FC Samartex sei official wasan fi hyia 3 ɛde ama Kumase Asante Kɔtɔkɔ na nnura Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ ɛyi ne kyerɛ na nnura ebusa Adabɔ sɛ waba Kɔtɔkɔ wobɛyɛ no feelings no Adabɔ ɛte sɛn? I'm really excited to be here. It's an honor. Asante Kotoko is not just a club; it's a club with rich historical, cultural heritage. So it's an honor to be here. I think I wasn't really much involved in the negotiations, but my club contacted me and my representative as well. So that's how come I'm here. Yeah. Enti wei nsɛm a Lord Adabɔ Hilary nso ɛde to dwa na pɛɛ no mu nsɛm ama ɛnatiefoɔ ɛwɔ dwuma no si na no yɛbusa sɛ Adabɔ Kɔtɔkɔ no pressure wɔ hɔ masa wɔbɔ 2, 3 months na sɛ ɛyɛ bia masa pressure no supporters pressure no esiw so na ɔsɛ o club biara pressure wɔ mu. Pressure, pressure. Pressure is always part of the game. Yeah, and to be here, I know the task ahead. So I'm ready for everything that's going to come. Enti ɛno nsɛm a Lord Atabɔ nso reto dwa anɔpa yi no mu saa ma atiefoɔ. Ne nwura mu a Daniel Nii Adjei, Asan coach de ma Heart of Lions, ɔyɛ legend de ma Kumasi Asante Kotoko, TP Mazembe, King Faisal hɔ nyinaa ɔtumi si akan de ma wɔn. Na ne former club Asante Kotoko ɛrekɔ Africa. Na ebisa sɛ wo team yi wohwɛ a ahoboa yi ɛsi pi? Kakra a mɛka akyerɛ wɔn ne sɛ Africa no ne football no, ɛyɛ adeɛ a wowɔ afa ato wo ho sɛ bɔɔl no na wobɛbɔ na wopɛ biribi wɔ bɔɔl no mu. Nti first of all no kɔgyina park no so a, ɛɛ mo defend kɔtɔkɔ and then wo saa ɛredefend wo ho because wo future nyinaa no is at stake. Woyere wo ho bɔ no yie a, wotumi nya contract kɔ outside. Woyere wo ho bɔ no yie a, kɔtɔkɔ no ara so wotumi nya biribi wɔ hɔ no. Nti mɛka akyerɛ players no sɛ wɔn nyere wɔn ho, wɔn mbuildi wɔn team no na wɔn mbuildi wɔn so because sɛ kɔgye Africa a wɔamake din, wɔamake history ato hɔ, asan so amake din ama wo so this season anaasɛ this year no saa players wei mu na de team no agye ɛbɛka hɔ nom ɛna wɔn ankasa ankasa nso so no ɛbɛba so outside ɛtumi akɔ. Mɛsrɛ sɛ wɔn anyere wɔn ho, ɛsɛ sɛ kɔtɔkɔ ɛkɔ Africa no, ɛsɛ sɛ wo na akɔ akɔbɔ bɔɔl no because sɛ woyere wo ho a na kɔtɔkɔ din no ɛba soro nti no. Wɔnyere wɔn ho, wɔnyere wɔn ho na menim sɛ wɔyere wɔn ho a, wɔbɛtumi agyina ama Kotoko team no so ayɛ kɛseɛ wɔ Africa na mo so no players no ɛbɛboa wɔn. Enti wei yɛ nsɛm a Daniel ne Ajay Garmankyɛ nso de to dwa anɔpa yi mu nsɛm ɛma yɛn atiefoɔ ɛwɔ dwuma no so na wɔamana nso a wɔsɛ di nkɔmmɔ kakra wɔkyerɛ mu Africa no pressure wɔ mu enti players no wɔn fa nto wɔn adwuma mu sɛ Africa no bɔ no deɛ ɛgye yere a pressure de ebi wɔ mu nanso so no wɔn ankɔ no nko mɛki edin ɛnfa mɔ ɔmaa ho. South Africa no ɛnyɛ easy nti no ma ɔmo nyere ɔmo ho, ɔmo make sure sɛ ɔmo matches ɔmo bɛtumi awini, players no nwetaa so, mpanyinfoɔ nwetaa so sɛ ɛm Africa no a ɔmo kɔ no ɔmo nkɔ sɛ ɔmo kɔ akɔnya biribi afiri mu, ɔnyɛ sɛ bi a yɛkɔ sɛ yɛkɔ Africa no kɛkɛ but sɛ ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ yɛkɔ akɔ akɔ wini a ɛno bɛboa ama mentality no bɛboa ama ɔmo atumi apushi akɔ anim yie nti no ne nyinaa ne sɛ ɔmo bɛyere ɔmo ho. Wɔn bɛ take wɔn matches nyinaa serious na wɔn atumi awini wɔn matches a wɔn bɛbɔ nyinaa. Wɔn nfa one match nreti sɛ wɔn ayɛ ready anaasɛ wɔn nyɛ ready. Wɔn sɛ ɛyɛ one match ɛna wɔn bɔɔɛ. Now na afei na wɔn abɛyɛ pre-season, abuilde players, abuilde teams no a wɔn de bɛbɔ no. Nti no it was a good match that match na wɔn ne Hearts bɔɔɛ. But menim sɛ now no afei na wɔn abɛ prepare for Africa no nti no yɛntumi nfa one match no nka sɛ wɔn ayɛ ready anaasɛ wɔn nyɛ ready. No yɛntwɛn nkosi sɛ wɔn bɛwie wɔn pre season a wɔn bɛ start sɛ wɔn bɔ matches no ɛhɔ no na yɛbɛhu sɛ wɔn ayɛ ready anaasɛ wɔn nyɛ ready. Bɔɔl no deɛ wonya kɔgyina park no so a it's not about pressure firi supporters no ne nyinaa ne sɛ wɔbɛtumi adwuma no wɔbɛyɛ sɛ wɔbɛyɛ adwuma no na sɛ win no bɛba nko ara deɛ ɛno na ɛhia sɛ pressure ba na players no kɔgyina park no so wɔn bɛtumi abɔ a ɛɛ deɛ supporters no hia yɛ win nti pressure no deɛ menhunu baabiara na ɛfiri ba fine wɔn bɛkasa wɔn bɛyɛ wei. Sɛ dreams yɛ club ɛnyɛ ɛnyɛ pressure anaasɛ pressure ɛni hɔ nti na ɛmaa dreams performance ɛkɔɔ nkan but ɛbɔɔyɛ no ɛna ɛmaa team no nso tumi kɔ nkan nti no it's not about pressure, it's about the hard work of the players ne team no mmɔ ho mmɔdenbɔ na wɔn bɛbɔ no ɛna ɛbɛma ɛyi na ɛna sɛ ɔyɛ experienced coach a ɔbɛtumi ahyehyɛ team no ama wɔn akɔ nkan, so it's not about pressure, ne nyinaa ne sɛ team no bɛyere wɔn ho abɔ wɔn ho mmɔden wɔ field no so. Enti wei nsɛm a Daniel ne Agyei nso de to dwa anɔpa yi mu san ma atiefoɔ ɛwɔ dwuma no nso awefoɔ yɛn tuntum na yɛnkɔ Soɔduro All Blacks nso aso esei wɔn de official letter nso de aba abɔnten wɔn kyerɛ mu a owura fɛn sɛ Ahmed Ibrahim Fati sei ɔno ɛna officially next season Ghana Premier League no ɔba abɛlidi Soɔduro All Blacks na ɔno nso season no na wɔn atumi ayɛ sɛ biribiara nso bɛtumi ɛkama nso de ama nti wei official communication wɔn nso de aba abɔnten owura fɛn sɛ Ahmed Ibrahim Fati ha sɛ ɔne official head coach ɛde ma Suoduro All Blacks anɔpa yɛde mu nsɛm ɛde ma atiefoɔ papa no firi Egypt wɔn nso kyerɛ mu a wɔnya mfihyia no 39 kuta CAF License A na ɛsɛ 15 years experience in coaching ɛna owura no nso atumi anya anɔpa yɛde mu nsɛm ɛma atiefoɔ dwuma de so awɛfra ntintom ɔwɔ asɛ folk na yɛn kɔdidi nkɔmɔ kakra wɔ ha asasoɔ na owura fɛn sɛ Elvis Esiheyman na ukai coach Abubakar Watare sɛ wɔn na yɛ technical adviser ɛde ma ase folk nso board no na owura no kyerɛ mu a na kyerɛ sɛ mpanimfoɔ bi wɔ hɔnom a wɔn ne players brɛ no wɔangye na saa nkurɔfo no ɛna ɛwɔ wɔn asɛ na adwuma as head coach ɛwɔ ase folk no ɛbɔɔ no na ɛno ɛna ɔkɔbɔ Elvis Esieman di na ɛna ɛtwe bɛ owura fɛns Elvis Esieman house folk national chapters no ɔne ɔmo chairman ɛna ebusan sɛ ɛnsɛm a coach kan watete mu na awokura mpo na edi kan yɛse wo wo oni players bebrebee ɛwɔ yɛ kurom ase ne yɛntie nsɛm a Elvis. Nso so ano yi ɔde maeɛ. Matete bi da but I felt sɛ in a big club like Hearts of Oak no ɛyɛ a na nsɛnsɛm bi wɔ hɔ a me bother too much especially me nya nte firi coach ankasa ano. I'm stating categorically sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ first of all me wɔ player bi wɔ Karela me ɛnnɛ a me ne wo kasa yi wo bisa me sɛ Karela players no from goalkeeper to number nine I don't know their names Fatawu Mohammed a na me manage no gyae management no koraa to Karela and before ɔbɛkɔ Karela koraa odii kan kɔɔ Egypt sɛ biribi baeɛ I've not even spoken to Fatawu since then so I don't even know the starting 11 of Karela United me apart from Hearts of Oak team bi a ɛwɔ Ghana a wobisa me Kɔtɔkɔ koraa no it will be difficult to mention five of their players names except ebia the popular ones so I want to put on record sɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ mewɔ player bi wɔ Karela. Now back to eh coach issue no, sɛ yɛyɛ club a yɛn nyinaa yɛsom, ɛyɛ public statement sɛ ɔmo yɛ justify your inclusion a ɛyɛ public, mepakyɛw justify your inclusion sɛ supporter biara tumi de player kɔ, so in the first place no it was a just with it core players ɛna Westin foɔ no frɛɛ me, in fact ɛnyɛ chairman mpo na ɛfrɛɛ me, ɛyɛ one of the executives ɛna ɛfrɛɛ me, it and once it was a public notice sɛ yɛyɛ justify no, as the national chairman I was definitely going to be under pressure. Calls were going to come from bibiaa nso sɛnea me mma obiara player da deɛ ɔse mama no player da no wodeɛ ɔmmra out. Elvis Hesi Heyman ne nsɛm a ɔno nso de to yɛn anim no na ɛno ebisa na chairman sɛ nsɛm a ɔka nyinaa sɛ ɛnyɛ nokorɛ yi na yɛse wode player bi akɔ Hearts camp na wode nkyɛnkyɛn nkyerɛkyerɛmu a ɔde maa yɛ Elvis Hesi Heyman. Coach bia from whatever deɛ ɔse me Elvis mede player ba po bi ma no ɔmmɛka so this was what happened me wɔ hɔ na Westin foɔ no one of their executives frɛɛ me wɔ phone so ɛna ɔse ɔmo wɔ former Dreams FC player bi na ɔbɔɔ ɔne Dreams FC bɔɔ Champions League or CAF Confederation no bi na ɔmo adi kan aka kyerɛ coach Ouattara sɛ the player is coming to justify your inclusion just as any other player ɛna mese okay sɛ ɔmo ne coach akasa deɛ a I don't have a me no meka m'asɛm a anaa coach nyɛ adeɛ na mepɛ sɛ meka tia coach no a I want to be very fair nti I don't like taking players to coach ɛna ɔmo se ɔmo ne Ghana player frɛɛ me ɛna ɔse wabɛyɛ stranded wɔ Kaneshie na sɛbi ɔbaeɛ no wafrɛ me saa memfa ne call ɛna mese I'm sorry about that me na mennim ne number nti na na memfa ne call so ɔwɔ hefa ɔse ɔwɔ Kaneshie ɛna quickly no me arrange car maa no sɛ ɔmforo car ɛmbɛsi ha sei na menhyia no mehyiaa no me no kɔduru Pobima no just as usual a lot of players were there obiara de ne player ba I am sure even if you are a board member you might have recommended a player to the coach what more a national chairman of NCC me deɛ mentumi nrecommend during justify a me me region foɔ ɛna ɛde player no aba nti me nso mede no kɔeɛ mede no kɔduruiɛ no players no gu park no so bebree na mede no kɔkyea coach MD gyina coach nkyɛn team manager gyina hɔ bi ɛna meka kyerɛɛ MD ne coach sɛ this was a player recommended by western region na me information ne sɛ coach is aware coach se yes ɔyɛ aware sɛ player no yɛ fair ɔhɔ ara na coach yii ne phone wɔ ne bɔtɔ mu frɛɛ Solomon Agbesi ɛna ɔtwee ne ho ne no kɔdi nkɔmmɔ ara bɛyɛ sɛ some 5 minutes ɔbɛn me na ɔka kyerɛɛ me sɛ oh chairman Solomon akɔnfɛmi sɛ boy no yɛ good na ne no nyinaa na ɛbɔɔ Confederation Cup no nti no we will also look at him ɛna mese coach I don't want to force a player on you so assess him like any other player and then if he is good you people can keep him. Enti wei yɛ nkɔmmɔ a ɛno a owura fɛn sɛ Elvis S. Heyman nso ne ɛtwetwe anɔpa yɛde mu nsɛm ama yɛn atiefoɔ wɔ dwumayɛ no nso nti no yɛmfa nsi na yɛnkɔ amena ne kakraa bi na yɛnsɔre so na dwumadi aka nso yɛmmɛtoa so na yɛntia so yɛntia anaasɛ yɛntoa so ɛwɔ Real Madrid aso a wonim sɛ owura fɛn sɛ Jude Bellingham ɛno a aberanteɛ nso tumi kɔyɛ ne shoulder injury no ɔno nso tumi kɔkɔyɛ no kama na ameno kasa deɛ ɛno a wɔtumi ayɛ no successfully a wɔbɛtena fie bosome 3 nti season bɛ start na Jude nso no nti no Madrid team no nso ntumi start no pɛɛ mu nsɛm ɛmi akyi funa da so da Madrid aso ne deɛ na akɔda no ɛfɛn sɛ Alvaro Carreras no ɛno a ɔno nso officially mpanimfoɔ team ɔnvɛri na nyɛ ɔno nko a nya de sɛ ɛne owura ɛfɛn sɛ Xavi Alonso ɛno akyi no na sɛ Trent Alexander Arnold mu nyinaa no mpanimfoɔ ntumi esimi eyi wɔn kyɛ di anaasɛ Dean Huijsen nso na wɔn ka ho bi na ɛno a owura fɛn sɛ Florentino Perez ɛ ɔnvɛli n'ase no ɔde nsɛm pii ato dwa ɛna ɔka kyerɛ bɔyɛ fɛn sɛ Alvaro Carreras sɛ wokɔ no bɛyɛ sɛ wokɔ bɛyɛ 11 years no na 11 years no Madrid agye Champions League no maako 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 nsia. Nti sɛ waba no wokɔ no kɔ aso yɔnbɔ yi sɛ waba no waba axeman woba no bra bɛyɛ ahoba wei dream nso atumi abɔ nti woba ha sɛ no bra bɛyɛ adwumaden. Nanso Champions League ɛne ne Copa del Rey na ɛda anaasɛ wei no La Liga wobɛsɔ agye mu Madrid no nso bra na bɛyɛ adwumaden tumi gyigyi bi na etwerɛ odin ɛwɔ Madrid history book no. Nti wɔyɛ nsɛm owura fɛn sɛ Florentino Perez, president ɛnma Real Madrid no ɛnura ɔno nso ɛde tu dwa no pɛɛ no mu nsɛm ame atiefoɔ na efiri Madrid yɛn kɔ Barca so. Ɛsɛ Barca. Ɛne Democratic Republic of Congo nso atumi akɔ partnership a nyɛ sɛ sika a wɔde bɛma Democratic Republic of Congo no nso ɛyɛ €40 million nso hɔ. Na sɛ wei no wɔn de Congofoɔ ha dua Congo wɔn badge nso ɛbɛto Barca jersey no mu na sɛ biribiara nso ɛtim ayɛ kamakama. Na Chelsea players sɛ after sɛ wɔn de Club World Cup nso ɛtim de so wɔn na so no, each player biara ɛbɛ pocket €350 million anaasɛ pounds, ɛna each player biara so no ɛbɛtumi apocket. Anɔpɛ yɛde mu nsɛm ɛma yɛ tifoɔ ɛwɔ dwumadi nso. Na onim sɛ yɛnwura mu ɛwɔ tennis kakra na yɛnkɔ didi nkɔmɔ bɛsɛ afe ɛne kakra ni ɛna ababaawa a yɛfrɛ sɛ Tara Moore no na kyerɛ sɛ ɔmo nso fail ɛyɛ doping test wɔ abira na nka ɔkɔ akɔbɔ game ɛnso wɔ hɔnom. Na ɛno ɛna mpanimfoɔ ababaa no ante ne ho ase, ɔtɛbi asɛm no ɛnso ɛde kɔ pie mu court. Na ɛno na court ɛde asɛm no ɔmo kyerɛ mu a ababaa no mfihyia no maako maako ɛnan tennis wɔntumi mmɔ bi na wɔnya mfihyia 32 na sɛ wɔsɛ akɔtena fi wɔ abira mfihyia 4 na wɔntumi mmɔ tennis so no. Ɛyɛ ade a ɛno nso ɛtumi ha adwe papa no pɛɛ de mu nsɛm ɛma yɛn tiefoɔ ɛwɔ dwuma no so. Na mfiri wɔ ne nwura mu ɛnso ɛwɔ NBA na ɛdi ne nkɔmɔ kakra. Ɛna ahomakyea game baako ɛnso ɛtim baa so, ɛno yɛ Trail Blazers ɛne team a yɛfrɛ sɛ Pelicans Lottery ɛnso game no ɛtumi baa so ahomakyea no. Sɛ nyɛ asɛm ketewa koraa, game no kɔ na wieɛ no na kyerɛ sɛ Pelicans so no ɛtumi awe no 83 8 na sɛ 93 87 ɛnso hɔ. Na game no ahomakye na ano ɔhye papapapapapa amenka ɛmfa. Ɛna da Leicester City ɛnso so officially wɔn atumi ahɔnfɛlɛ wɔn coach a yɛfrɛ no sɛ ɛne Mark na sɛ owurɛ fɛn sɛ Mark nso no ɛtumi aba piem na sɛ Mark Cifuentes ɛnso apue mu a ɛne ɔno yɛ official coach ɛnso ɛde ma Leicester City. Na ɔbɛyɛ no ɔde nsɛm kakra ato dwa nti ne nsɛm kakra bi ne mpagya mu. Very excited and looking forward to start. There is a fantastic potential and quality in the squad. Everybody knows how tough, how ruthless this league can be. To achieve targets in life, to achieve targets especially in football, you need from everyone. So it's not a one-man task. I think it's very important to build a relation with the fans, and hopefully we're going to deliver what they want. Look, I was born in Barcelona and I grew when Johan Cruyff took over, and definitely that shaped my way of watching football, of understanding football. My purpose is always to be a dominant team, being very competitive. At the end, we're here to win football games, but doing it in a certain way. Looking forward to meet the group, to meet all the players. Thank you very much. Welcome to the club. Thank you. Nti owurɛ fɛn sɛ Mark Cifuentes, head coach ɛna ma Leicester City ne nsɛm ɛnso so ɛno no. Na Liverpool still ɔmo da so egu so di Newcastle aberanteɛ fɛn sɛ Alexander Isak ɛkyi na esa no na officially Liverpool asa atabiri €120 million ɛnso de kɔ sɛ Newcastle fo ngye mu na Alexander Isak no ɔmo si n'akan ɛnfa ma Liverpool. Nti sɛ Newcastle fo bɛgye atum anaasɛ ɔmo nyi ntum, ɛbrɛ ɛne nkrabea ɛna ɛbɛkyɛ. Medumafo aba center no pɛ yi wɔka ho bi wɔsɛ wɔyɛ ayɛ mfa bra na ɔmfa brɛ ɛnto so no ni ɛmfa ma no biara nso ɛntim ɛnɛ ɛmɛ kama ɛpokua ase mara nkran ɛhɔ a ɛna ebutu no kuma asensene ɛbu akɔ agogo na waba ne asa ɔyare no nso ɛtim ɛde ama. Saa nso na Secure sanitary pad ɔba ɔbɔsɔm na ɛbɛ secure ɛde ama. Mi paatwa mi kanfo Secure sanitary pad nso ɛna ɛde ama wɔn aboafo no pɛ wɔn so asena ɛde agudi mu nsɛm na ɛbɛn fɛm safo Kantanka Ransford ɛna ɛde mi kɔ Facebook yɛkɔ na dwumadi aka nso so no ɛtumi atoa so ɛde ama no bia nso ɛtumi kama yɛn nso yɛ ɛna ho ama asɛm yɛkɔ. Are you clapping? Are you giving God the glory? Dabi asɔre a na wɔreteatea mu bɔ bena ɛne mpenten kwasɛ. Wɔn a wɔne wɔn di dwa no, wɔn de wɔagya hɔ. Ɛnɛ wasere, wowɔ ho akokoɔduro. Piae! Wonnim sɛ asɛm a yɛreka no ɛnyɛ honhom mu asɛm na mmom ɛyɛ yɛn a w'anum ne wo sen ho asɛm ne yɛreka. Twi wo se! Fa Pepsodent charcoal etwi wo se na yiyi nkanka w'ani nyinaa firi w'anum ne wo se.